perfect for the sansa kwadano ofri nursery kindergarten preschool de kwa Jesus foni mu nyina ye wo ngoma ni bi wo de ma won boy penfo jatum na ka Ghana Education Service wo say ye English language books ahodo ni bi wo de ma basic kwan kosi Jesus 3 what are people history of Ghana RME computing creative art textbooks ahodo ni nyina da ebi e wo ho ye ma na fe ne aduamo kwa kwhye school na se no ya kwa numeracy what are people afi creative art phonics computing coloring writing and a drawing paint ya won ben ya dia kala ni nyina da perfect adawro ma wodi biaba schools ahodo amutie ye mo exam terminal exam midterm exam famra ya set question no san supply akwada ni leakage bia ma wo twra bi si nunu wo de na sa peke dia ma no ebuto da ne we ben station no a wo won krade no abadanso man first stop and hu donti perfect nwoma no ya twa pete ba bia de tonton to buku wo benya bi e wo hofra yen 0243 299 938 and 0540 755 465 Easter Praise 2025 o check FM yani Osen Kali Church wa Santasi Fanchrebra na Kambomu on the 27th April Jumadi chenchen ya deba santemantem ha hallelujah is our song Parish Youth Council wonina tayachi na nyomtofo kokudam na ne atonsa de afra won ma Jumadi wo mo eba beta atoma na ye kama ohima mercy ni nyum ni nyina otimimu obebbo ni nyina bi dia ma latest nko Jojo ahin Peter Wuswansa wonum nyina ba Jumadi no ase amana ye kama eda no de 27 April ya besi kwasiada enwumre no nan na ye nyina da ye hyiemu e wo Osen Kali Church wa Santase Fanchrebra tonsa de afra wo bia se eye free Awurade ase da ye bebre Easter yi mu ye nyina ye mra emadwumadi no enye kama ene yade ba ko aba ma bia suro wa asase so eye prostate ene ye nya wo ne beto ho no mo ani so a wo so nyina ka ho bi saa ehu no eda ba ma bia so no na aka ho bi na amuzu herbal clinic ene amuzu foundation aka wonto ma bom a wo kire se oforisu obosumi aye wo mi ne de to nsia eye kwasiada de di enimu ya wo ye free prostate screening e wona so e ho no mo enti ba ma bia wo te saa enkratuo yi na wa mana ye wasemhia eda no so a won so akọ na wakohwe ni padua no mu prostate no ho nsem na ne o ma konkan amuzu herbal clinic otafo nhya so amuzu junction ho na dwumadie ni koso anopa no nsia ne wafiri ase agina mu akosi anwumre no nsia wo penkyeremu bi abro de ma kan so anu afrem panifo wa homa yi so 0247 776743 Vital mo kanonia no so adwaman so abusuan na enkonkonom kala bi anko ni padua no mu kofo ha mra wo ho isan se kala ne ko ni padua no ma emoa panonia papa nenom na ni padua na pomodin ho nsam enyina ye we no cafe nsem bi anim eye Vital Milk na ye kamfo de ama wo wonom na wo Vital Milk choco Vital Milk banana strawberry ni soya milk drink na wo hono mo na nnuanunu ahodo ewo mu nti unya bi no mo a enioma koyi ebo amofra calcium wom omega 3 6 and 9 won we de ye fe ne bie wona dwene mu nso emfinhia do no mo ba omanyi mu sene ne detie saa sene na huso tie saa bibia te sene tie anti bi ko ni padua no meboa ema ahoden ho nsem so ekonkan enti wunya aduane papa bi di na wo pano ne papa bi ade agusu dia Vital Milk anone no ana ye kamfo dia ma wo nyume kwada roma ne bo sasene na ensema hodo ni nyina da dwabri yakenkan ede ama mo asonfo no ye mienu midin mami ajoa nyantatando menin abrewa ba kofi chumasi afeka siebo no emu ensam eni Asem Beba Dabi ba ni senti ensema hodo ayaboabo no ni nyina da ya hyase ede amamo na Greater Accra Regional Fire Commander ACFO Rashid Kwame wodi atodwa akiremu ese ade ba kwa sisi a fiwe ya hyase ebesi sabre yi a ekọ nanimu pa eyedwa ya betie na ejatomo wasade we ya hawo anya santimantem ko a enkna hode ne kakra biato ha enkamia se Ghana ha fana ba bia wo ba fa na jato ha biato ha wose kosi se yankasa na yakọ market ho ekobo business no ye be hunu se hwe dwom ehonye ye fie be kwakoso ja wo ho no saa wo ha we ebe ye de pa o si ebe so ano enkrofo afadwom wo se wo mo fie wo mo tim ya soso candle ya soso kwe ebi nuane ebi yesei na so wonya fie ya hu saa de ne nsonso ye ne se ye wo dwom ene ye wo fie
die na ye hu sonsoro ye da won montamu dia ene na de ye huni ebeye de pa se ye betumi aso se agya hyehye ya no ebiemode atodwa a kire eniama bia wo hu ne se ye de gu akwamu a ebeboa gya hyehye bebrebe ekoso titiriw ene makate ahoro no ye betumi aya ede aso ano wabra wakasa ensamo bia wode tudwa eni. In Ghana, marketplaces are used for domestic purposes. When you are sleeping in the market and in the night mosquitoes are disturbing you, definitely you put on a coil. If there's light off, you put on a candle. And when you are asleep, you don't know things around you. So definitely, these are the things that are causing the fires. Until we dedicate market and say this is a dedicated market, don't allow people to come cook, sleep there, bath there, and you turn markets as their homes. We have challenges. Let me talk about storage of flammables. If you watch the clip of Edum very well, as the market was going, it gets to a place, then there's an explosion. Ask yourself what is causing that explosion. It is storage of flammables. I have investigated fires that we realized that the items that the person was selling was what caused the fire. You mix carbide with water, it will generate fire. There is a sensitive fire that I would not like to mention, but that was the cause of that fire in a market. The person was selling carbide, and water fell into the carbide and generated smoke. And the person didn't know that you don't have to even add more water to it. So in their attempt to put out the fire, they were adding more water to the cupboard, and that generated, and it became a very big fire in this country. I led the investigation to that fire. So to prevent these things, market segmentation, like Honorable said, we should know that this lane is for cloves sellers. This one is for tomato sellers. You wouldn't believe it. In Konongo, firemen nearly lost their lives because somebody was selling grenades meant for galamsey activities. In fact, the gentleman who the gentleman who even told the firemen to get away from that place because that kiosk penning there is dangerous, died. Why are you selling dynamite in a shop? Why? SCFO2 Rashid Kwame Nisawu ena wote se wode ensomwe atu eja wano ena eye Greater Accra Regional Fire Commander de wasaye ye medwa hyehye akoso ewe ya market ya hodo no ebetumi aba form emunsam ena atiyi ye koyanim na afi eja no ekoso pa na mpanisi e kan ntia na aka 20 ye ka ja asam de na Ghana National Fire Service ye yo nsi nchen na enye na wukọ mankasimu a yenya ne tie se eja ato efie bi ewo mu adankora nan mu na eno na aka hu bi na Ghana National Fire Service adwumafo won potam honom ne abonkom no kyerese wonom enya ne nkra se eja ato fie bi mu ene wo ye ntempa na bra wo kopie honom hu se ye ngusie ena afafie ni nyina eja kokko na nkasa de enya maaye eno kan hu bi eye ntempa ba bi a ahodenie efiri eba fie honom no wokoko twa sa ahoma no ebo ama nneoma kofom na ni nyina mu wo gina won na so don huri mienu ansa na wotumi adum sa agya ye ka ho asemi a wonom abo adwumaso efiri se okra bi ahwere ne nkwa sanso na japadie bia ansa ya wotumi ye do betumi bia de bo aya egya no wonom etumi edum no na empanyimfo yi akiremu se wonhwehwemu ahodo bia wo yeye eba bedadi se egya no ne kofa bai electrical fault enyama bia na atete chema ewo fi ho no enam so kofa ase agyai ede ba ene na ka hu bi na mpanifo a ede dum jadwuma kuo na no ewo mankasim ne mpotemo efa ase akwanya yi so etu Ghana fo nyina fo ena wonom echese connections ahudo bia yeyeye ewo ye fi ahudo mu yade a wo se yegyai obi wo ho no mo a electricity eka kakra obetua na waye connection wono anga setimi twa homa na ode akọ baabi se ewose wotua 50 cedis a month etimi ba 5 cedis na saa neoma ni nyina na mpanyifo che se ka hu bi se eneoma bi anasa homa bi ankɔhye ba bi ewose e sha eno so timi di jaba pa obi wo hono mo nso a wosi ni fie ebe se mfinsua be aduonum aduosia aduoson enhoma ya yede ewa ya afie no yen sesan bi ada
chematoba bi ho ya wo sanke tom no di si anamu no wo behunu ni akeka si animu na ne sellotape black one bi na ye dia mantere na se footballer bi ene na mabu na wo kire so no na dia kekere o se ni nyina ya de a edigya hyehye ne ba pa enti se chematobi ba ahoma bi so e wo fie ho no mo ahwesa wo besesa ahoma no edan no yesi ya che ye wo ya che yenye nsakraye bia bra no yenwe se betumi esa ade no na afi illegal connections a ennamra kwamu no yenwe se betumi agi sa ade ni nyina kwa no bebo apa meja hyehye a ejentere ha wo yeman mu no atumi akofom na yetwaso na yekọ atoye etifi mantem no emu match da na etoso dunan na ebeto dwase atakuroma eno ebe bebia ni video bi eba social media no eso ya video ni munyina hu se mrantie bi wamo ekurekura etuo ya wamo etotototo sade wamo epenu bia na video ya eba match de toso dunan eka ho ebi ema Western of Regional Police Command no ehya sese wamo edo asam no emu asuko na wamo mokwa yie na se ekototototuo no yatumi akwakwahwehwe sankrofo kro no a na wonom ewo video no emu na sabre na ababeto dwase nhwemu no enada aka ho ebi ema sabre ya kire enipa mienu Frank Afoko aduanan ba ko 41 years na fei kwadwo Japan aduasa ba ko 31 years asisi ada ya che wonom a womo ewo aposifo ensem aposifo kire se epoda na etoso mienu no enaja womo epeke intel bisa enkrofo yom video ba ya no tututututu anyhow wi aha no mutuo ena no ada womo di akire a womo nsa aka emu emienu na video no emu no de ehu ya ba Facebook ne so a wo baba be hu anyamra sema wono edi ye ekurekura womo pa womo mfedehwe wabra ye yase enu womo kwatototutuo ne kurekura womo anu womo ye de wono eye no ne nyina mu no aposifo ede ato edwase sabe ye bebo nipa enkwa ho ban na wo bia nsode sema kwatotuo so onyane hi wasode ana ekura no tototo ba bia nipa mu onya nipa mu no ye de ope no enya de a womo betena ho ema saa ne ye no atumi akoso ebiem womo ebo mu a womedwane akote wasemi ho se unia fa ho bra sansa sede ya chi mienu yi wombedo masu kopa we bia wo ho bo mu enya de a wombedwe mu akote ba bia akote no mienu no machi no wombegu so a aye ehwehwemu na kakra no aka womedwane akote no wonom atumi akire wonom nyina ye koyenim na ye ko apoye mantam no emu galamse kon ye kon kese o my Ghana ya kon ache enti aban bi obeba bia ye de obetumi bia so de beboa na ye tu ase ye ya na agesi ne benkum so eno aka ho bi ma aban a wote akonwa so se ebere nani abere pa na wa yire ne omam saa na nam so na nananom atrankonwa ahemfo ahodo wo ye de obetumi di aboa aposifo ye o mafamu de saa so na asrafo ye o mu de timamufo nso oni abere pa efri sene esensu sensase na ehye ejapade ahodo emu nnua no eyade a eha adwene enti Ghana ni bi ye de obetumi di aboa na no na aka ho bi na apoye mantam no mu Regional Police Command no kyerese wonom wo ho na wonya nkrato bi efri timamufo ni bi nkyɛn se nipa no bi akohye kwayobreto obi a ya hye da agya to ho no mo da achenti ne galamse no aha de aha mre se ne omu himu nnua egu fom no enya asem keto akora no kan ho bi ema apoye mantam police adwumako no mpanyimfo bobo wo mrantia no ne woto hye won so ampanyampa nnuane ampa akoye nipa mako duba ko wonu mu hyemu na se ne wo himu nnua tutu amena tu galamse no na ani enyan etisa nipa duba ko de wakire wonu mu nyina na wokire mu sa emu nkono eye Ghana de hye kwaku wusu anya mfinhia aduanan mienu woka ho Philip Tete mfinhia aduonu mienu Abdul Rahman aduonu enson Philip Duval anya mfinhia aduanan Joseph Asare aduasa mienu Charles Manu anya mfinhia na aduasa num Joseph Araboga aduasa mienu Daniel Banga ono anya mfinhia aduonu ena afei Amoaho Isaac ono anya mfinhia no aduonu enum 25 na Burkina de hye mienu so ka ho Joe Don ono anya mfinhia aduanan ana Adoma Abubakar ono nya mfinhia aduonum enum a wono enso ka ho bia sa nipa duba ku sebre apoye mantam police adwumako no akodi won sam a wo bo manhwemu ahodo akoso ni nipa num bia o ka ho nyina wonom ebetumi akire wonom
na no na ka hu bi na deputy commissioner of police DCOP ohene Bodi Bosman ya wono ya panyimpa apoyema ntam no mu wode nsɛm ahodoɔ atudwa na wɔkyerɛ sɛ galamsey kon ne kon kɛseɛ nanso wɔn bɛyɛ de obetumi bi ade aboa polisifoɔ gyina wɔn nankroma so ne titiriw ne apoyema ntam no mu sɛ de obetumi bi a wɔn bɛyɛ de aboa ma saa kon ɔman Ghana yɛsɔan no yɛbɛtumi adi so nkunim sanse ebra wɔn bɔwura akwaye nim no mu hwɛ ennua mmerantie yɛ him gu fam ne amena wɔn matutu sensase ni mu nsuo ne ade no ade a enye nyan papa na sɛ de nipa no bi afa to wɔn ho so yi wɔn asutire no wɔnom kɔ so nya saa na so mu hu sɛ obi enam saa kwan no so a wɔba polisifoɔ amane a wɔnom so to anamo ɛsɛ fata sɛ ne ɛbɛyɛ na galamsey konoman Ghana betumi edi so nkunim to obi anya ne famu de obetumi di aboa na yɛndi saa ɛkon ne so nkunim na yɛnsuo nsase ɛne nnua hodoɔ a nam galamsey ne so ma ɛsɛn no ɛtoɔ ntwa na yakwa Accra Circuit Court no akɔ asetena ahyɛ sɛ krachi bia ne din ede Ahmed Mohammed sabre no wamo mani beli die ne na 1 million Ghana cedi ena wamo ede tu ne tiri so enye no nko a enipa mienu ya wamo nsam wo bie ejina mu atwitwa ede agye ne securities na bone a wadi nyina da ene sɛ Bank of Ghana dan ya wamo eye ho adwuma ewo rege no krachi no ekɔ hɔ ne ne kebosa hodo a wode ye adwuma nyina da wone nkurofo bi ne ka ho ene wo mu kɔtwitwa ne nyina ekɔton ye ewo circle na wo mu fisa CCTV camera yi bi wo ho eno na ekire wonom na eba ne sa no wo ma wo ye adwuma wo ho ba kodi ni Samoni Tete ono eye safety officer na Davidson Mensa eye electrical engineer wo mo ewo ho ya no mo ye adwuma ewo Bank of Ghana wo mo dan ya wo mo esie no eho wo mo ene hwehwe mu anhunu se CCTV camera no ye nkɔhwɛ na ye baba be ye adwuma na kebosa ye de asie wo ho nkrofo bi aba be fa de ye nkɔhwɛ kire eno mu eno nkɔhwɛ footage na wo mu se nkrofo bi ne ba ya wo mo mu a wamonsa eka Mohammed yi na Mohammed no besi ne so obebo nipa okoton kebus ne ma no ana nipa bi a woka ne ho momokɔ wi a saa kebusi onya na adwene so obebo enti asɛm ne didi mu a kopie mu ewo Accra Circuit Court masabre court no sɛ ye mani be dia 1 million Ghana cedi enipa mienu edi aginam ansa ne ebeyi no a yeyi no na sabre ya ye kasei de court ede ato edwane sɛ enipa bi eka photo ni ho asabre won medwane ye enti asɛm no yenya ni wie ye mani beli mpo a yenka asɛm ni nwie yenti meda ɛtɔ so enso wɔn san betena asɛm no ɛso na yɛhwɛ ba bi ɛbɛkɔ akosie aso wɔn mo medwane ye bɛkye wɔnom ana sɛ Ahmed Mohammed yi wɔn nko abɛfa ntansa no wɔde ahwa yɛde yɛni bɛdi akyire na ensɛm no de ɛbɛfiri hɔ abanyina da yɛtumi ɛde abrɛmo ɛwie yɛgyina we so na ensɛm ahodo ɛboaboa no de bɛso mo sɛ kaseɛ ni nyina da yɛde asi ɛwɔ aha sɛmfoɔ yɛ fa John entry bosia kolabo na bɛdi akyire ɛyɛ nana kwadwo apia enoba afia abɔgyewa ɛne papilo ɛne boaboa ensɛm na no papilo kuya na bɛbɔ ɛkyidom ma ensɛm ahodo ne yɛkenkan ɛde ɛma moɔ asomfonom ne yɛ mienu midin mame adwoa nyantatando mini abrewaba Kofi Chumasi kaseɛ ne si yɛtwa yɛ ho aba na Asem Beba Dabi dwumadeɛ atoa so apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, wo be di say me wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia, e wo say wo immune system e strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plus Mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no musa. Ache kura 4 days na Pavi and the Plus Mox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor for 0542 778572 and 0542 807907 ma je dure di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan o pharmacies na heba shop FDA aje edwede nkrato yatum Opanyi, mahwehwɛ wache se
perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kinkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twere wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1 equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school. Ne ban combine so a owo ni nyina bi. English nom and maths nom me say books bia ni ho perfect series any bi. Na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto bi maneba. And na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a etufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine first up any omomu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixer. Etutu malaria anase kura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so woye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na opa brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na hoodin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre. May comfort by Grace Medical Center the amount say and jemu bia bramian chain my yen shemau car cry a day bampo e brano ye the coffee tem correse bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba but motia say ube hwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi asra no by Grace Medical Center e wo Kumasi Bremai DVL in Champe or Sekojo area wa BBN Yamienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o take Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wuko tie hefa piao. Adonu mubuhura. Aye me na sienka. OTEC 102.9 FM. Imane doso. Nanso biodi amempa no. Asem Beba Dabi. Na wede ohweso. Asem Beba Dabi. OTEC nyame ma wonwuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden ahoɔden omo dia. Eni se ame no kasa no pɛi. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwidi. Pataya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Bebi nso wo mo so. Na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma
asekan enwo no tuturo nso omo paaba omo da so busua ye waduma papa we die ne chense we kan sha ayi ne na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye chia Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Edman Tumpon. No Mutumpa Botre or Do, and some I know much can. And you put some mayonnaise and a yard necklace. What would we must yes, I know much here. Omonka said, man, and now one will be anyone in the moon. Your Catania, no more. Papa and come home. The three sabre blow, should you copy bra or do be a cop? What in Baba Natsi, said they are on the CC, not be to you. Already, one more than to me, and so my Yaku could do, and find your copy bra while the few in I don't need. Amen. Ebani papa pen yo. Asem na ye kan say ya kan say no. Enye abontensu o. Eye eba ene papa. Me the woman nyina say, why am 419? Ama me that time na commit matter prot. And one mama baba be si dan was asase no so. Atu ho nsa and dance for ho. One kan ko. Asem Beba Dabi. Oboa. Meba. Obetu nsa. Asem Beba Dabi. Ensa nyina ka ho oboa la. Kasaguha. Ma me ba yo. Oni igbe 220 cities o. Na ma me de ma. Me yire o ba 20 cities. 20 cities. 20 cities wa pa. Ni do nyame ka. Ko kunu eto ne say. One talk go. Oboa. Father me say dance for ho. Dance for me. Kasaguha. One slow way who Asem Beba Dabi. Tie Bachiru. Ya me pesa me kire on say bre wo ho ase. Me pega me mu o. Na ade e wo me say free me kwala abram. Bashiru. Yes sir. Bre wo ho ase. Me say me 43 years. 43 years the booster papa say ne say ne madie. Bashiru. Amanya sika. Tenase. Wa hiti dia ni epia bonten na kọ na mfrem anwunwunu mfa ho. Ojo ano aba. Yani, o se me ba ni didi a ende mo ha o ne se munja no. Onu de me kwa papa mo ntimi kwa kanche papa mo se wo agya me. Na mu wakasa me betena sire mu wan yi a me ntimi. Enti eba ne se o meti a wori gya ye na firi me ma no. Ne papa se me ba wunim nyansa pa o wadwi mu do. No ma so se de twetwetwetwe. Me kwa papa mo no ma hu de me kwa ye. Me papa mo kura man ko bu o mo. Because me papa mo se me betena sire mu wan yi a me se me ntimi. Enti eno no ma fa bu ama o mo. Na me pie na papa no o mo sere na me say o papa sa na che se mo plan se wo ba no onko jaame na mu ntimi nka ntimo pesa mo te aworija ye ni firi ma no ene papa wa ya ade papa wa eja so a ntimi ndum ja na wo boja ni gum papa na edel o mo pie ma no o mo se mi di o matem papa na se mi di na atem o ye den na ohu na ibe sheet no na masiesie na ma to bed ne kama na me ko ntime ba no na ma ba behwe ntime ba no ba hu nso ogum se me ne danti mi hu nso ogum ade echa mi hu o de de ne hu ne sei ne tie nso bi agu be sheet no ho ena bi nso o ho a o de ntomago o mo de pepa o mo spence ni wia no wato ahye mpaase enti me ne be ko bi hu kra be mi ntomago miensa me ne be ko bi hu kra ma ne sesae ena o ka che me na o di pia bonte na o ba na o ka che me se wa kosie wa kotutu am na de ade na hye ena me se se nya no kra ye de na o kotutu am na o de ade ni hye mu enti na kula ba ko ne kosi me ena me hye da fa aduro na me se na aduro we ye di aduro na o se aduro we di ye nom de fa mma o ena o se na me nya no ena me se o me fa no ani mu ha ya no se ya ndi me fa mma no na ono kro wo match wo honom na me se daabi me fa mma enti sa nduro enti na ma me hu se me hu aduro na ma hu se aduro we ye nom de fa mma ebia me wadama wo be hu ana oba ba honom o se master kwadwo na me se wo nya master kwadwo na hwan o se wo ya madamfo na me se wadamfo wadamfo a wutimi wotumi se wutimi bowra ni dam sample si nti mami yi ni nika na mu condom na me se nti juma wudie ni na me fa condom na etu na me de kwa asore na ko boss of na mane se o de condom na dura asore dem me de koye nana Krobea me de koye de condom na ko kire wo sofo me de ko kire no condom na Friday o mo kra be pem ne e da so Asem Beba Dabi oduman kuma nyame ayeye enkan udin na wiai oduman kuma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awiai yebema yenho aha na yama yenho ye hiehyia aha eye OTEC 102.9 FM so na wiai yasa hie bio na wiai yede Asem Beba Dabi dwumadie no yede ba besom dwumadie ena se yehia so seyi a asem krope ne yeka yese yede suade
ebere kro na mu no ye de kire yan ho so ade no ntina wie yi a ye hia yi nokre moma yense yan ho se ye ba besua de na afei ya kire yan ho so ade ewa afidie yi so na dwumadi a ye die yi ena wie yi se wo ba ntenten adesua ene ade kire bre no ena so ena dwumadi yi ye live oko Be Love Radio ne so ewo Spain a dwumadi ni twagu de obeye nie join ma adofo ne ade hie nyina nya bintie na wonum nya bi nso nhwe wo ho ena wie oko GN Radio ne nso so United Kingdom fo nso tie yen GN fo nyina na wie ye chiachia mo afei ye wo Patmak Radio ewo ho ye wo Abawa Radio ye wo Mansain FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio ena wie wonum nyina nso wo UK man mu onom abadem abiebiem dwumadie no etwagu enso ewo wonum mfidie ne so ene so ba France man nso mu a ye wo Kings Radio ene ni TV ewo Paris France abuchiman no mu ene wie Kings fo nyina nyankopon hyira mo na wontutumu anamo nso mfansie ene ye wo Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ye wo Sky FM wo Columbus Ohio United States of America buchiman mu na wie wonum nyina nso abadem abiebiem dwumadie no etwagu ene mo somfo Krobea Nana Yaw Asante ena wiei apese makana na magie adwa ena wiei ogie aman matenase ena wiei Krobea jata mene mapamfo ye hyiawo na ye ba besom esom a ye basumi ye na Aselpa Information Center fo ase yesi amakomdwom momfa ye ni agro ewo ho saa nso na Sompa Community Radio monso mo wa atwema tachiman yese monso momfa ye ni agro Yonkodo Information Center fo monso mo wonkarie yese monso momfa ye ni agro Jesus is Coming Information Center monso mo wo manso aponapon na wie yese monso mo fa ye na Christ in Me Information Center enso wo achiase wanzamre na wie mu nyina mo ba de mu abiebiem ya adwumadie no etwagu medi de Krobea Nana Yaw Asante se wate no ena wie eja kwame age nadwa eja kwame ewa ha eja kwame akaba mejo shebru ohute sei obade ada roma ene efieda ode men kwa chame sure eduru fiada sei a eye bojaye ene nso ye mochiri dey ene ye mochiri dwada kire se eduru sada we yi a adagie ni poso Peter enye bibia ntie o de ba mu wotumi ye bi no ena sa ohwe abosomi no nya su sei a ya eyi a ehyebu no edoso enti ene eyi wom ena wiei adofo me wonsem bi ka de metumi akansie no na wafa abrabo a enipa dasani ye boi ekukuruhwi ase wo mu o yeah eye emfrunsane ofro na wesane the fact say ofro na eya na usane na de no nkyere se ofu biewa mo abamumu se wokoka ase ho na wo ye ho se misane na mu ode enti baabi amabeduru de ahaya na mababeka watonsium wabrabo apem amawo enioma binum wo honom a da bia nipa dasani enhye ne nso nti obehwem no na brabo atete apansam ene me ma onioma num bia waye nipa dasani wadama eya ahye ne nso ewa abrabom de dikan fashe wutirim ento wonsa no wano ano watiko ento ho na hunu se ewiase abrabo a ye boi entwen wo bia abrabo ne ntwen se wo beye okay ansa na abrabo no ebre na to aso da bi ade achi a ade sa ekoi eye bre no a na ekono enti ene wo da fom a sorry man ho get up quickly be quick sorry bon hoso keep pushing sa to aso bowuram na de beye bia wo yire wo ho ba wo besa sorry afei enya wadwene se
ubejeja wankasa wo nso ho hwe wo bi hwe wankasa wo ho ma wo ho nto make sure say wankasa wo nso wo hwe wo ho e wa abrabo ni mu hwe wo bi na se wan hwe wo bi na se otofomo a se wotofomo a se nei wodafomo a abrabo ntwen o se wo ho nye de ansa o de wani abre na wo pese na nigye e wa abrabo mu no wogiri se wo wawu a ye kosie wo a ye de se nipa no behye wadaka ho bi eni akwa akosie ana se ye da bi dia e ya adwene wo ho meka sei nipa bi akukuru na busua mu pressure nyina ni tiri so na sie nipa bi akukuru ono ankasa immediate family pressure ni nyina si ni tiri so eye ni media meyira na medwi ni ho media mikuna na medwi ni ho ma anya ne sa me mei hwe ne yire ho fe entade pa obade to hwe nkwada no kwabra ne hwe wonso wo ho entade bi a hyehye wo yire mo life anyanyam bia wo de obo bi enye dwene ho okunu mo life anyanyam bia wo de obo bi enye wonso dwene ho akira bi amanfo anka obedwene akase beebi a me medru no onyame class ho no obekai se wadi nsamfo enti sese ye kasei bo ho so afei wadwumaden a wo ye no ye ne wodim sika mpedede na akufu ado ka ye no na wo moa o sika empedede wadwumaden bi a ene wode ato ho so na wo ye no onua work in silence ye adwuma no ewo din ani kom yem wanya bie aboroso na opesa ogi wani no eya agine wodin mu ode ye hwe Ghana ha na anui owura bi to birthday kakraka ewo Ghana nkran ko FIFA celebrities ya adwomtufuoi bi free Ghana ha ni Nigeria wonum nyina abai wo ye ne public enso bra na krache ne ma monten no na nipa nim no endei wapie ani aba ne ho efiri na akoi wo de ehwe anya hwe kura no so wonwuma bo hu diarefo die bedi nachi eye die ntia hwe party a wotoye ani beba wo ho na yenim se wonni bi kire se na wo celebrate kura wo celebrate ni din enti abusuam na pressure bia na wo so ene yi a wo ye wo ho hyehye mimi yesei mimi wo sei ade we na me wo hwe ani bi ade asi so se nye honam ani nko a honhom ye be miaw nipa bebre da fom ne eye apomprede semu a wonya abie hyehye ene abetri pagya wo pagyaye eno ne wo no ne enso bra no wo hyefom din na yinim se owoska kora no sa bre ni nyina no na bibia ekoso oye ne ho hyehye ne oda fom afei wankasa be silent so wo yes ade nantia obi nim wo next move memeti we se oya made na se ade ni tumi pie free mano ka kire wa da onyankopon ase me de achew be ye free me mu de man kan fan kire no amani mi hu se ahaban ana se atentihu wonam mani so ne mfremade wo boko enti be silent enipa nye be silent enipa nye papa kan wanutum na wanye ne saa emwa afei wankasa wo emotions ebi ye odode onua make sure se ubetumi edi wa emotions so se wantumi ani so a ubeye jimini de ma wo emotions asem no ba kwan ben na obefa so asi approach asem no asem we de ma menya botre ma me adwene eni akoma bia ne bufuo no oteki decision a enye papa hwe ma men for example eja kwa metemanim heya men smete heya because some mebuafu ninti akoma no be signa adwene no be signa ano ne tekyerema na mo mahu se owe chiri enti ubuafu di aka
kasa den enti agya kwa me gina nanim o enso sane wo bobom no emotions na diu so nti won se wura fi wo se nipa ne kura gina ben wada ne kwase ya no saa ne wiase abrabo na ayebo no etie control your emotions oka samu aye abufu sam no fa won sa hye wubutom sere oka sa na kwa we pa emfi no on na kasa yi obi duru ha ade wo yi o ye bodam ni na nipa ya wo kasa ne wi kura wo no nso mfi en wa yire ho a wo kasa say yes. Let your emotions be gentle. Handle your emotions. Se wutumi kura ni ya onua ya kasa we nyansani saa ne omaka kra ya amakan fa bo ntoma no na fa bo bra Krobea semnie mewie 1 minute pe eja kwa me nana me da se wasem nyina mato ne din se ahwene pa nkasa ahwene pa enkasa enti uka sem bi se sika empedede enti a sika Krobea no yemmo enwom ewo ho no se obi jo obi a na so oni nipa ni edi nkomo a obene pa nanso na wa brene ni ase enam se odo ewo me ne ntam nti se me do a me ben o pa o nanso me ka asem no na mpese me san ka gu oso me ben me ne na da mpakro so enam odo ewo me ne ntam nti me ka asem no me pese me san ka gu oso enam se odo ho namom se me bufu a na unie na me nie nso metiatiem amanse nyina bete me nkasa metiatiem mebubom sanetie enti me se wasem nyina me bontofu a edia me de ato ne se ahwene pankasa. I love that me da se eja kwa me no arofo awie yehia ye ba besom na ene ensem wo ho a ye beka da bia de we meka de kire adasa. You are what you listen to. Wo wuti wi oye de wutie ma bebri aware agu o ma hu de seso onu tie onu mu kotie de yentie ene o ma wade agu a pre a wo mo prefree one bed to the other so no okwa ha obe pre wo ho na nipa na bona wie no no adogo no na another bed ya befa okopre wo ho akoye hu ha no ono nso abona wie no adoge no nanso de no one ne tesa ba akono de no de ye no. You are what you listen to. De wutie ene ye wo enti to de bia to asum e wo nuoma bia wutie ho awade bebre agu enam yese yaka kire me se mete se you are what you listen to. Ene oru abi wo manim ha na oba ye YouTube ne so a ye wo man Venom for no New York City for no o ma join it Nana Boadu first to comment oba YouTube ne so a wo dem Nana Boadu awie ye mo ha o say I believe you are okay. Yes Nyankopon ya da robenti Rashida Mohammed o say hello good morning dear good morning umpom to say ye ho den pa Regina Afrifa awie ye hu o say Krobea US 40 ye mfa oni agro ene wo ba US bronzer yenso ya bade mu hapa wo YouTube ne so ye follow Nana Krobea ya da mo nso mase Nyankopon hira mo Lydia o say akra hi Lydia won so hi ne bi ogoro mensa o say manso asu anwurufo akra Krobea na fie yenso ya bebo awuram ya join no Kofo Tens farmer eno o say Nana Krobea ba ko pe Tens farmer ba ko pe Nyankopon hira won so Jonansa was Nana Krobea Nana you are very powerful. The powerful messages are ya what the my wefidie so no na ne yemfa ni agro John ansa wa asanwase odo na eka sei amankwa Steve nie and was in fact Nana Krobea you are indeed king of motivations. I'm telling you Krobea men so ma join the show no what sika mpedede sika empedede uko sika Krobea ye bonyon wo ho ye bonyon wo ho sika mpedede saa de ye kan literature for wo brofu bi ayeka wa ubetwa no meche wade ye di bibi gina ho nenso ne nkyras ye ne ye bibi foforo. For instance ye monnom ewo bank e kire se sika mpedede. This example o de call it mu a later for be kan say wa ubetwa ne meche credit
fato comment section na nanya akọ bright and was ya Krobea and then New York City yanso ye wa ha and the US for pejaya pa Nana Krobea wadaroma your age does not correspond with your look sa eya hwe ho yi enu ana me ne China ni bi di nkomo say China fo ni nyina besu atwi na akwa ni filia wo filia Asem Beba Dabi do na me ka kire ne say Chinese man o say nana listen the radio you say you 50 says it's true na I'm say yes I say yes I have a friend Accra that friend is 65 years you look the person he be say 41 na I say yes that is taking care of yourself Charlie pressure ne de beba ba me dwen me nso me hu bi yeah body ni bro bet na habu bombs masa ebi ba mu anwon so ohu se wo kra na wo bre ye no me kra ya wo bre enti se me kra ya wo nya bia me kra ya wo bedibi ya utu aka adwumefo ka osutu tua ho ka sanete so na utu adwumefo ka osutu ho ka enti maame na nanya akọ bright owura eno nso no uni Ghana nti credit I'm for two literature terms in the world. Me let you. Me say go say we let am for so let you. Nti omo de beba sa. Say am for so Kofi Owusu Sechere Skonza. Ose na your friend oxymoron. Na nanya akọ bright nso say a metaphor. Literature for abekrom nanam poma ahwene ose na Krobea a metaphor say ya benya metaphor mienu ya benya oxymoron mienu ye behu de ebeye nananie ono nso na ekasa na ose Krobea nyankopon Israel Germany Hamburg for yenso ye wa ha Asante Akwasi bright and ose na the literary device is called personification obi nso de fofraba Sani Larry osenana eye oxymoron ogoromen sasana na ye true oxymoron na ne nyina ye to ama and never okay into the idea be be fa owura bi wo manim ha bibinti adofo mekata nanim asem we for all the mama me mono asem no tofua emfa nkire mo boy ne wa ha but the lady ni school is at stake munti asem we bi boy we ene ne wo girl we atwempna mompna twini mu no sebe wanya akwanya akosuapon school mu kwa me nkroma suapon mu ha ena akọ school me boni tofua de akire mu na mo de mo adwenkire wo ho na mo de aba mo be ye no WhatsApp voice note na mo de ama me krachi na no asem a wo no ka kire ye ne se de owura ne ka ye no wabusa ga ne nso anu asem a de ono nso na allegations na ole no ma ono nso le ni de defend ni informative krachi na asem a wo ka ne se one wotena ye no mo atena mfie sei ye guest stream na mintie ye mfie mienu ene won mo atena mfie mienu asetena mu no osore a oma abaya ni sika oma ni sika say sister cities da bia na asa na awotwe every day enti da bia oma abaya no sister cities case we de pao na sebe meti hei me panyini abaya no yese wo sre sa nhwe yi a na wofo kura beja ni school hwe me panyini sister cities ya krache ne de ma no sebe mfie mienu a wode na twempna ne kura wawe ne dodo sai miensa enti afi bia wo mbaako wawe ga ne tre de atwato yi kan ho tre na we na krache wose mitua wonso ma menya yi ene o ka kire o se bra na menya yi kakra na me ya metofon amawo ene awura ne baaye wote fon no ene ne waba na krachi nso kan ani to so na dwe wawe wie ya awura ne se fa fon ne mame no se wo ye mpratwe ya ye atwi sabe me bo akonhoma
aside that macho 50 what the China na say what the day or bobesia no so de koye day akwantuo ho asem wo be ka kire me no me ma 50 million 5,000 Ghana cedis enti media me no te say ye twempna na say mento form ma me ana maka na ma winti a wo be fa ne say ye agreement nya abotre ma me na meto phone no na me dia ma ge ne say wonte ase boy na mana faka aba na sabe wabebe mama no amana hwene nko ade ezaso ode phone ne ma no na so di nya abotre meto ma o kan ni say ye awura ne so wonte ase enkosua sai no ode hwe fam don't what say miensa eye wo nkosua na wodo ne kotobai wa fa brantie no akosua wone dem miensa dwedwedwe wode ahwe wo en wasa koto say ne bai wasa koto bia san ba wo dem no obebo odua na sa abonten ni fie anim ehonso wode abehwehwehwe ho dwedwedwe adaya osekra chena frɛ no ama na ba ama one na da obi ye ne girlfriend na waka kire nse onya abotre obeto fon ama no enu owura no girl no se onya sa abotre se kura de o se wakwa akogye fon no bi afiri obi ho wako free enti boy no emra metua sa fon ne ka no se ya na woni mfo kura me ka ase me twa ama wo na wo kwa akogye bi wa abonten no waka kire me se me mra na me metua ka de o pesa wo kire sei eno na aba yenim ha enawie bema na akwa akowie sei na sebesebio o dwen benkum no na wo dwen nifa enti adofo ne adehye asem wo ya ye kan ni sei ubetu krache nefo abaya ne de se medi nkosua no na hwe fom na manka hwe amfa nsoso onto phone mfa mage no ana abetu ne fo sesebe eye ni amo ho de na abaya no pese wojo asem nunie obeye WhatsApp voice note e de amame obeye WhatsApp voice note e de amame number no ye 0536 22 2554 0536 22 25 54 moma krache ne ntwen momfra ba ya no na yenhunu momfa asem na anka samra manim enne ma me panyini bi e wo manim ha we di mo de ho voice note ne beba ne ye de ho ayina fa adwen o wo manim ha na nasem a odenam ena awie no yebetie owura no a ode ne nso aba ene ewo afidie isuo no owura ne nso ewo manim ha na no yi a wono nso wo ewo saase mi hu no eno nso yebetie na ebre na nya adu sese ye wo bosomi ni mu o epru bosomi no eno amu an ye wei Easter praise no ne bosomi na amu an ye wei yankopon ya adomo a 27th April dani ye kwasiada Sunday 27th April 2025 ya afiye mu bosomi de toso aduonu nson eye kwasiada Easter imu no yesi ye begie ni ye beyi nyankopon aye ye bebu ose ye beto nwom hallelujah is our song eno ne ye nwom ne ye de yi nyankopon aye enti mu nyina mo beba be kan ye ho free so Tech FM any parish youth council All Saint Catholic Church asafuni mu no wo aka bom ene ye de sa Easter praise we eba na wo sa adwumadie mu no ohima ma asi wom dwodwa ahin wom Peter Usu ansa wo mu nyina ebe blom sa da no meto nwom ayi nyankopon aye enti bra eye free anwumre no nan na ye nyina ya tenase na ene ye bonwumu diasa kosi se ye ne ye ho beto yen ne ye be sori ye be ku efie eye dwumadie kase se wo pese wo ye dwumakuo na be sponsor wo be fresa number we sisi ya number no eye 0547 982256 and 0205 78 7652 o fresa number no ye beje so na ye ne wo akasa we hu se literature for no so
any ajipa wa ha wo so to literature terms no enso edebam na nanya akọ bright mahu se won so the metaphor naba odame Patrick ono nso abesi sem de simile e na aba abehye ho oba pazenda o se na Krobea obo asefo yenie metaphor eye metaphor na na ekọ is metaphor for aba simile for nso aba obi nso kra the idiomatic expression nso kra aba abetum obi ka idiomatic expression no ogoro mensa be copy one ka idiomatic expression ne kra no J Max and ogoro mensa say hey wo bo we dey nye idiomatic expression Emmanuel na nso kra say personification ne be yire good hello akwaba ya papa o hote say nyame adum good ya fra wo say mawura me pa jo fra ma amatawia ama afiri he na ba ha beta ba cho me firi hwi ba na se de meti abu akwa na me firi ba no pe abu akwa na mum hwi ba na wo firi okay ade asem na de wa manim ha amatawia me pa cho opanyini ade mba ha ne se me de afuo ema abranti o temi nsanu fansu se wonye emi enche me pa cho mra me de afuo ne ma no afuo na me a kasa metio na me amedika ya afuo no asase no ma ye fa ne de enti ama me de afuo no ma ne se me ba ebe put patri wi enti me ba ni wi na owi ni enti na asema ho den asa na me de afuo no ma abrantie no me de ma no mfie nsia ni emra me de ma no nso kokoo ndi ndi ka ye no na bi aso e ma me tete so kakra minto asase ya de ma ye me nche me ko ba bi ye de asase ma ye me nche da timra me de asase ne ma no nse me hu nipa bia eni ho nipa a wo ho ya abrantie no ni nipa a wodi ndi nanim beji asase no efiri me ho ena ne ka no ho na me ne ka ho asem tie ma se minim ho nhihye ye nti no me de ne ma ye ni nyina de ka no ho se wonfa enka ho no tie a wonche miensa na woma mbaako na woma misto de wo wadi nkan aye no o ka kire de se onfa nkan de ho de asase na minyanye ye no onfa nka ho na wonye ne ba ya sa chim mi no esanse minim ho nhyehyeye me de ma no na busuani bia enyina ho nti me de asase ne ma no emfie nsiani ni mfie nso na ewura mu abema ni ntimi nya asase no enti ene se me dumre bi me dua bayire wo mpa because me kotu bayire mdu na abema na twitwa bayire no emu ti me beto no wakura na se mafu no so wakura ho e fra akosi wura janshin enti mra mbeto no nbisa ansa akosi mi betu bayire akoma mma no adi me koye bayire a madua no otwitwa bayire no o se ya me kura maka kire na akosi se de odi ya nim bedi asase ne ma ye fe na akosi maka kire ne se o meka nche se be yu bayire frafu nim na bayire ni se kokoo no to aka sa na me se ba bia wo di kai ye no aso no a me de aka no ho no na me se na bayire no ti di ne ye fra ne se ye kokoo ase bayire ne se se kokoo a nke ye beto ndi kokoo ase bayire na dua kokoo bayire a madua no enua ho nye se kokoo no ho na madua ni nua ho ene nti sana na akwasi ya meka ankere me se meyi bayire ene nti ne watimi ahwe nyame anim atwitwa bayire no emu a ya wakum bayire no na me de me busa ne sa nti me firi ona me ko na akwasi ne ho kwa na me se nana na sa akwasi be ka kire o se be ka kire me se minyi meyi bayire mfrafu anum ene wa meka wo ba tai afia so me be pe bayire akono ama me di amba ya akwasi atimi atwitwa bayire nim enti ya na akwasi ndem am se akwasi nti sa asem ya asem a wo se wo ka kire me na metimi akobọ ma me na mane na mse ene wa me ka nkire mi nti no akwasi atwitwa bayire nim nyina nti me ekọ mba afum nim nsapan ena me de ekọ enti me baaye ena me be ka kire ne se akwasi firi na ekro afuo no ensimu biu ti se obekom di a mapo afuo no e de ama kokoo no te afa ndi ma obefre me ba panyini ebo na mane se wo maame apo afuo na maame o ena me ba na frɛ me se maame abema ade afuo no ma no se wapo afuo na man nam se an me madua kokoo a me na so ena abawu nti me di afuo no amma aka mfofo na aka no enfie baburu se ho ntimi nnua kokoo no mi kokoo na wotie bayire nso amadua ni mu a mi kotu edi abenu ama unuanum kuma edi me koy abrante na twitwa bayire nim ikobusa ne ho asem o ka kire me se ono kura ka kire na akosi se o meka nchen se meyi bayire no emfrafuo no
enti wo so afuo no ntimi nye mpo na meba mu a menya aduane afa akodi na kyesa abro na oye media me anu medua mpoko ntimi ma nye enti me ba ne ka kyerɛ sɛ ma me gyae ma ne nye na gyam de mpegyae efie nsia ni ne fie nson ene adi awura mi abema en fofo ano no an sɛ da ho ne wote sɛ mbɛgye afuo no wakɔdɔ afuo no baabi ɔkɔdɔ ye no kura no na me wo koko ɛwɔ hɔ fisa asase no na ya apere asase no ye me papa efam na me nyae na me papa enua ba ko na wona me prepare asase no ɔno de ma ye me nche ti ye me nche ni no sa afso na mposi ha na nso atwa me ya eti sa baabi asesi a wadui akɔdɔ jesa wo hwɛ mu asase no afa no wadɔ bi sɛ baabi kakra mfie nsu na ade awura baabi kakra bi ɛno kro odua ne koko ne sisi maako duru a koko ne bi tentene ti sei ɛna me yansa afrasa me yansa megye asase no ɔkɔdɔ mfofo no nyina ɛna watai banche ti saa hɔ no nso ɔkɔdɔ mfofo na mgokoko wɔ mu a aso ɛso me de ɛma no me ka kyɛn sɛ kwasi mfofo no kakra aka ne soro ya koko wɔ ha nti kɔ na kɔdɔ ho na nam sɛ ho afuo no nti no koko no so a na mu anawi na apere nti ana ama megyae ɛno ato nti kɔdɔ me kan ya no wankɔdɔ nti ɛhɔ no ɛna sesei wakɔdɔ ɛna watai banche na wabɔ atɔgye kakra bi ɛna wade afa ho enti me ba sɛ me ba bagye afuo no me di ka de kɔto hɔ atrankonya fuo anim sɛ masase no ɛwɔ hwiban ho na afuo no akoa no ntimi nyɛ asɛ kwase ebuo no obobu me obetumi atim kokoo na amenawu na nso na asase no onya nyemie timbagye mafu enti yɛ atrankonya hene no eyi nipa me papa wɔ faase me kuna me ne na wo ba ɛna na wo madamfo baako ɛna information center wura bi nso ɛwɔ hɔ yɛfrɛ na ata ɔno so ka ho wɔn yɛ nipa nan ɛna ɛkɔɛ ne kɔhwɛ afuo no ti ɛkɔhwɛ afuo no mimi papa wɔ faase no ɛne mimi kunu no ɛne wo madamfo no abɛgyina baako ɛsɛ abɛɛma na timi ayɛ afuo nti ɛkɔhwɛ afuo na yɛ baayɛ no wɔ hene no ebusa ɛsɛ ɛkɔɛ amaneɛ ɛsɛ wɔn mu yɛnsa na kɔfa abɛɛma no nko a de ono wugina fa sɛ afuo no de wo mu kɔ yɛ hunu adwuma abrantie na yɛ enso wo mu mienu na aba abegina fa sɛ me yi no wo hene ne dane sempa ma me sɛ tawia na sɛ wo kɔ yɛ ne kosi sɛn na afuo no sɛ wa mane ana sɛ ne yɛ no na me ka kyɛn sɛ nana me pa akyɛw afuo no abrantie ne mfie nsia ne yɛ de awura mfie nso na afuo no wantimi anyɛ etimi ma ne nyɛ asase no nto hɔ na wɔnsɛ asase no na wantimi kokɔ ntimi afuo de mihia ma de di me ka saa no me papa ofa ase na asem we kan say ai me se me ma ne nya afuo na me se kyenkyena magye afuo me hwɛ bibi wo kasi so mprensa man kasa di ɛhɔ no no I ka kyem say ai se so bagye asase de a ɛne na wo betua ensa wo tugu so na me se ametua eti abema a wodi we na echi no na danfo ye chi ya wone ne bae no asem we kan say ai dan me metua sika ne de a metua ne mo ho wo ka say man kasa nti na yɛ sɛ me papa ofa ase no yere me sɛ kyenkyena me mfa asase no ma no na nsɛm me wɔ papa ofa ase no yɛ kan sɛ ai asase no kura den ma wɔ no me ma me asomasi no ɔso wɔ mpene so me mfa asase no ma mo na me ma me no ɛse ai yɛ de afie agapade ne yɛ de kɔma abɔnten sofoɔ me papa wa wo me sɛ ne ahi kura no ɔno ɔde kɔhwɛ kokoo ne bɛbɔ abade kyerɛ wɔ yere no ai miss wa fie me ma me fie kura asase na de ma mo die nti na fie japade e de kwa akɔcha abonte sofo a me se me mpene ma abrante ne nya asase no so so ma ne nya asase me ka kyerɛ sɛ hwɛ bibie saa amprensa ene na abetua ne sika e de ama no na me se metua na danfo no afei na obenya ahoɔden an wa danfo no nso tama na obɛkɔ no efie hɔ wo kura wo ka sɛ wo na akɔdɔ kokoo no kwasɛm ni ma me ne de asase ne ma bɛɛma no nketwa no kura wo dua ya na fe na ne bawu no wo ogya afuo no eno kura na apagya kakra na me kɔ afuo mu a me hunu sɛ ma me na afuo na wayɛ no eno ana na danfo ne te ekoduru sɛ me papa ofaase ne kasa ne na bɛɛma nso a anya ahoɔden sai ene esika nka me dɔbro no afa abrante am de asase ne ma no asɛm obɛka sɛ ai ene nka asɛm ne nka beduru baabi ebeduru nti wɔka saa no na ayɛ sɛ wɔ mu ɛhyɛ ma awuro sɛ kyenkyena a memfa afuo ne ma no na me sɛ yo ene mɛkɔ bɔ me maama ne nti me ka mɛkɔ akɔbɔ me maama ne asɛm papa ofa ase ne bɛka sɛ ai na wokɔbɔ maama ne sɛ wokɔ ne sɛ wo ma no so se fa ma no so sɛ ne mekɔduru hɔ na mekɔ ka kyerɛ me ma no na wɔsɛ me mfa ma wo mu a ene ɛno deɛ me amasam ɛna me deɛ me sɔre nti me sɔre yɛ me si kuromu na me hyia me wɔfa baako na me sɛ me kura ma yɛ mfonso na me frɛ me wɔfa na me sɛ wɔfa yaw me serɛ ma me ka asɛm kyerɛ
ɛna me sɛ mede masase bi ama abranteɛ bi ɛwɔ me papa asase akosi road junction abɛɛma no watena asase no so mfie nsia wɔntumi nya afuo no me ba yire kura wafuo mu wɔtwa ne nyina nam kɔ afuo mu amnya aduan ɔno so adwuma na ɔyɛ me hunu adwuma bi ɔyɛ no ɔno ankasa wɔde ɔyɛ adwuma no kɔ mo nya aduan ne mfani esan sɛ wɔntene no ho nya afuo no afi wakɔdɔm fofo ne nyina me de abeto nana asie aduanim yɛkɔɔyɛ nana asie tu nipa me nkɔhwɛ me am papa ofa sɛ me kuna me na wo baka ho yɛkɔduru yɛ a wo ma bedi atanse kunu me sɛ abɛma na yɛ afuo kyenkyera mfa afuo no ma no me so me nteme ho ase enti wɔfa me bɛbo wa mane enti wɔna me wɔfa no busa am sɛ ama wodi asase ne ma ayi ne abranteɛ no busuani bɛn na abɔ na mane na me sɛ wɔfa me serɛ ɛhɔ de yɛfa kyɛ me na wɔn sɛ me bɛne wu yɛ pressure nti ɛna ma me de ma no kwasɛm ne ɛhɔ de ma yɛmfo nso enti wɔfa me serɛ fa kyɛ me enti me ka kyerɛ me wɔfa na me wɔfa nsɛ saa na tie de yɛnkɔ abusua panyin hɔ na wɔne me kɔ abusua panyin no me kɔ kyerɛkyerɛ mu nyinaa kyerɛ wɔ mu enti hɔ na abusua panyin ɛfrɛ abranteɛ na wɔka kyerɛ ne sɛ amena woyɛ na afuo wɔ akwasi road junction na wokɔka ɛho asɛm wɔ atrankonwa hene anim asɛm no mo ka na abusuani bi anim wɔnkɔhwɛ afuo nso na abusuani bi anim enti sɛ wɔde abɛto abusua hene abusua panyin anim enti da sɛ yi bra yɛn nkɔhwɛ afuo no enti saa da ne duru hɔ no abranteɛ yɛ ama yɛ hɔ no nso benada ne yɛnkɔ afuo enti benada ne yɛ ano wɔde hyɛ abranteɛ yɛ ama enti ne benada bio ɛno so wɔ ama enti wɔ ama no mo so me fira bu akwa na ɛkɔ enti hɔ na me de me number ma me wɔ fa no sɛ ne wɔnye ne wɔmfrɛ no adekodie nti a wɔama enti wɔfrɛ no no ɛna wɔbisa ne sɛ adɛn nti na abusua panyin afrɛ wo na wɔtwe ne na wɔama ɛne nso wɔama abranteɛ sɛ ne nua bi yare ɛne wɔkɔkɔhwɛɛ no yareɛ deɛ obi anim sɛ deɛ yareɛ sitie enti hɔ no a wɔama no ne saa de hyɛɛ ne na wɔtwe ne kwasɛm ne na wɔtwe ne wɔbae nti na wɔtwe ne wɔbae na me abusua panyin yi me wɔfa no ɛyi nipa bi ɛka ho ɛsɛ yɛnwɔ na yɛnkɔnkɔhwɛ afuo no eti yɛbɛhyiae abrante yɛti anyina susu ɔba hwi ba nam so meti hwi ba kuro furu titama mba bɛduru hɔ no na abrante yaba na me pɛ me wɔfa no na me hu no ti ma hwɛ me wɔfa na me hu no ma kɔtwitwa ayi bi sɛ me kɔkora me de kɔto hye eti me wɔfa me hu no a wɔfrɛ me wɔsɛ ama metietie mu a gye abrante na yɛ afuo na wie ɛna wo ba abɛgye ntimi de mentimi eni wachi nka sɛ me wɔfa ase no ntim kɔgye afuo ama na kyine obi abɛkum nam sɛ o wɔfa enti nka bɛyɛ a wode nka yɛ ne nyina nkɔ ne kɔkɔhwɛ enti nkurɔfo ano meka ya me wɔfa no wante mase sɛ wo mo nkɔhwɛ afuo no di ka no aka kyɛm sɛ abɛma na yɛ afuo na wie enti me wɔfa na ante ase na ɔkɔka biribi kyerɛ abɛma na ɔkɔe enti atena konwa hene na me kɔɔ no hɔ saa akɔbɔ na mane sɛ nana me wɔfa na me ankɔ wɔse wo mo nkɔhwɛ asase no di ka na ka kyerɛ sɛ akobrante na ya afuo na wie na me ba begye afini nsam to won de won kasa ne wo fa ase ne minti wo di machi na wakɔgye afuo na mame na yakɔ akuku no enti wa ankɔ enti hɔ ne nana ka kyem sɛ ade enti ne wo yɛ sa ene ye bɛ ya ene wo mo nkɔ na mo de mo nkɔ nkɔhwɛ na mo kɔhwɛ a na mo ba na ye behunu enti hɔ no nipa miensa e ka me wo fa ne ho ene ye kɔ afuo mu afi de wo fa ne kɔ ai ye kɔye ti ekɔkɔ duru hɔ na obi sa am sɛ me kɔ duru mafuo mu ko mo twam nam sɛ wo fa mafuo ni no was wafu nam sɛ was wa na ayɛ nam sɛ ya wo fa me na me yɛ ti me di kai nam de ne fa afuo no mu eduru hɔ ekwa ya tra me de na ma yɛ no ene yɛti si yɛ to baabi nam sɛ abɛma na afuo na wa yɛ no eni was wo se na afuo ni wo mu yɛ nipa nan ne ka me hu nam sɛ ai was wafu on sɛ ai was di one wo bɛbɔ nipa yɛ kɔhwɛ afuo no de ɔfrɛ no ɛka nsɛm kyerɛ no de was ne we na agyengo sɛ afuo no abrante na yɛ ne ntoatoaso ne wayɛ awie na abɛgye ɛnam sɛ afuo no mu ne yɛgyina no meme di ama yɛ sɛ afuo a yɛyɛ nda hɔ dada de ɛne de ayɛ ne foforɔ de ɛnyɛ baako me de me yɛ mani do 10 years ɛnam ba ne wuyɛ ti me ba ne so wuyɛ no sɛ mfie nsom ɛne yɛwure enti ɛne afuo 10 years no ebetimi ayɛ baako ɛne wayi ne ho enti hɔ ne yɛne yɛkɔhwɛ afuo no baako bi sam sɛ ana wo kɔ akɛseɛ na wodua ayɛ no abrante obedua bi ma awana am se da bi di ba akon so de ota atwa mo kwa nto so da bi maami da bi amaduri ha na wo na fuom ha a wodua kokko na woyi ho na ye kra no ye so okwa afuom a wo mantam ndi ya na hwiba afo ye ne se wo kwa afuom abrantam na ye sa da bi be ye wo no kra mpo ne ye hunu eti wono a na dua ha ne nyina ɛna afi de na afra sa de na wakwa akodo a wahye ne banche no anam kokko gina ma wotwa to gu ye no ɛhɔ no nso so no watwa wayo na me wo kokoo ni bi eginam ena no so watwa kokoo no wo modo ye wo mabu kokoo no ena wa hye ne banche wa ba to dwa kakra bi
ɛna wɔde afa sese deɛ nti ɛna ama waba ha enti ɔpanyini mepa wo kyɛw abrante no wɔbu nkwase akyɛ afuo no ntimi nyɛ ɔmfa ma afuo ma me enti sese ya akoko no ho ana ɛteɛ wo deɛ mpanyimfoɔ no wɔte a wokyɛ miɛnsa me deɛ baako ɔno nso deɛ mienu enti saa akoko no ɔte ne nhwɛsoɔ anaasɛ wɔte ne deɛn ɔpanyini mepa kyɛw ɛne na meka sɛ afuo no mede kɔma no no manya nipa biara ma na anka me ho ɛna me so menim afuo ho nhyehyɛeɛ menkɔ baabi obi de bi yɛ ma yɛ miɛnkyɛ da enti deɛ ma yɛ ne nyinaa no mede saa de kan fofoa no ho sɛ wɔmfa na wɔyɛ ma ne ba wakyɛ mmienu na wama me fa wakyɛ wo deɛ no a na wayɛ na wɔwɔ de nke ayɛ no mfi tɔbɔtɔbɔ mebusa wasɛm a tɔbɔ ase mama sɛ misa a mebusa wo na ɛnsi ansa na wayi ano ayɛsa akoa bi a yɛbusa no asɛm sɛ ne yɛbɛka se yɛkuku ne ba wama no ansi wɔse han yoyoyo no anse yɛkɔkyee ne ba ne yɛku no titi asɛm no ma ne nsi na wayi ano enti nam sɛ na wo nim saa nhyehyɛeɛ no nti saa berɛ no a wode saa kokoo ne ma no no wo deɛ no na aso na asi so ɔkwan mu mepaatɔ na aso na aso deɛ na nso yɛ ɛdɔ mpiri no ɛfa nsa afi ma dɔ na fi bio nam dɔ mba ne wuyɛ no ɛno deɛ na nso yi sɛ afi no meyɛ 10 years na mede maa no nso akakra na 7 years atiefoɔ muti asɛm bi sɛbe yɛmeɛ nkyɛ no bebree nimu memenimu asase ne koraa no makura mede bi ama nipa mmienu yɛ akrakye no wɔno mo yɔ yɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛwɔ mfie bi a eduru yɛ sɛ wantumi nuru saa mfie no wantumi a afuo wura tumi wura ɔka wafo a bɛti gyina asase na deɛ ɛkyere madwen ɛwom ɛyɛ sɛ mia madua mia me kookoo ama anya mfinhyia du mpanin no koraa deɛ yɛtumi titim na deɛ wɔfam no bɛhia domprenu na yɛahyɛ ase ateɛ na mesan de aka ho sɛ gye ka ho deɛ woyɛ no na sɛ wote kookoo no a wakyɛ mu miɛnsa na wama me koro na wowafa mmienu na sɛ nipa korɔ nso a yɛde ma no ne nso te aseɛ wabra a wɔnim sɛ yɛmeɛ nkyɛ ho nhyehyɛeɛ no sɛ yɛkɔ no bi wɔ hɔ a enti wɔde ma wo no hunu sɛ wɔno na animu a ɔkɔ fie a ɔbɛkɔ akɔto panyini bi ɔbɛkɔ akɔsusu ho akyerɛ nti akyerɛ bi asɛm bɛba wanhwɛ yi a wobɛbrɛ gu enti woatu ne fo sɛ maame daabi wo deɛ wei deɛ wo no wadi nki ayɛ enti ɛneɛ deɛ teɛ no kwayɛ no ɛwom no ɛno mmom na ma menyɛ sɛ bɛyɛ a menkɔbrɛ ngu biribia saa nkɔ so deɛ a na ayɛ madwene ni mu no kesrene well mo a motie nsɛm no ɛyɛ yɛadwɔɔgyefoɔ nti mobɛbam owura no a maame na de asase no maa no no ɔno wɔ ha tenant no wɔ ha miwura akɔ aba bra w'ani mu afidie no ho why ya no amu ano no abɛn yei no kakra ma me good yɛfrɛ me nana Krobea na wo nso mpacho yɛfrɛ me akwasi sapon ami free tapa anyina susu akwasi sapon akwasi dinkan yɛ confirmation ana deny abi ma me ansa na okwa akɔgye maame asase no ɛyɛ mpa sɛ ana ɛyɛ ntoro sɛ na kokoo bi wɔ hɔ ana kokoo bi ani hɔ ɛno ne yɛ ane ana daabi afi na wo bɛba nkyerɛ mu na kokoo ewu okay ɛyɛ nokorɛ sɛ kokoo a na ewo mu no na bi asi so kwan mu na wayɛ bɛ 1 acre bi a 1 plot ɛna na eso ɛno koraa na osesa e paint rubber kuma kakra na asi so kwan mu wo nu anim ɛyɛ nokorɛ sɛ deɛ na aka memfa ne sɛ yɛ tete ne ba no ɛno nso behia bi a bɛ adompre nu ansana ebi ɛno nso atumi asi so kwan mu ɛno bi otwam ho bia hu me do ase bɛ mfie mienu
ɛkɔmiɛnsa ansana adane nsiwa ansa na adane nsiwa enti sesei saa mpanyimfoɔ ne wɔ hɔ ɛne nyinaa wɔ hɔ okay afei na aka si wokɔ akɔgye maame asase no ebesi saa bere yi a yɛka sɛ ɛmfie sei ni kwasi ɛbɛkyɛ ɛyɛ 2019 no monka korɛti maame 2019 to 2025 ɛmfie sɛ monkyɛke ne yie maame o mo maame nyɛ maayi 2019 20 21 22 23 24 dabi 6 years ɛkɔ mfie nson okay enti sɛ yɛyɛ a yɛka sɛ sɛ maame deɛ ɔde ma wo ne yɛ mfie du ne bia si so kwan mu deɛ a ɛne ɛwo nso deɛ mfie num nsia nson akakra na aso mɛboa deɛ awu aka bi deɛ ɛwɔ hɔ because of nkyeremu kakra wom amemo akyeremu da deɛ me bi bu sɛ ɛyɛ ane ana da bi enti wo deɛ yi deɛ aka ketewa bi na aso deɛ awu aka no deɛ a matete mu nso still a no ɛno so apae nkorɛ wom because wo dua na awu enti no deɛ anwu a ɛno di nkan deɛ wo wayɛ a sɛsi apae nkorɛ no yɛbɛtumi aka sɛ yɛ eka bɛɛ sɛ at least deɛ apae nkorɛ no ɛno no at least ɛbɛtumi aduru 1 acre ɛbɛtumi aduru 1 acre but baabi yɛtini so wodua bia na awu na wokɔ nso wobɛhu sɛ deɛ matrae a awu aka bi ne deɛ n'ani aden a no nso anwu ɛwɔ hɔ deɛ wodɔɔ ne naano yi a wahyɛ ne bankye no ɛdi sɛi nie 2024 yi adɔ mfofo adɔ a yɛdɔɔyɛ no ɛna wodɔɔ ɛna medɔɔyɛ ɛna yɛ last choir enti sɛ yɛ memfa ne sɛ eka baako deɛ ayɛ ye nyame paa yɛdɔ aseɛ no wura no te sɛ deɛ ɔde ma ma no wura no wɔ mu no saa bia na ayɛ nti afiri mmerɛ wei kɔ no deɛ ɛna deɛ aka no a ɛnyɛ ye no nso bɛyɛ eka bɛɛ sɛ ɛno nso bɛyɛ baako okay afei maame asɛm a ɔde aba abɛto yɛ ne mu nie wo nkyerɛ mu ɛwɔ ho ne sɛ ɔpɛnyi yɛ nokorɛ maame mebɛhunu no na menim ne da na 2018 no na papa bi wɔ hwiba hɔ yɛfrɛ no Kwame Benson kasa ha Kwame Benson ɔno no mede gyigya a adukuro nana entram konwa mu wɔ nkuraseɛ ɛna mepɛyɛ me nkyɛ ɛna nana no baako frɛ me sɛ o papa bi wɔ hwiba ɔso wɔ yɛ me nkyɛ ne bi ɛwɔ hɔ ɛna mempɛ damra na gya hia me ntimi me yɛkɔɔyɛ wɔbɛkyerɛ me kwaeɛ no yɛfaa no nyinaa hyiae ɔbɔɔboɔ mene ne di ano abɛsii 21 million na ɔse nyɛ bibi ntia kwaeɛ no yɛ ne dia na ne babaeɛ bi ɛtwerɛ wɔ varsity na wɔanya sika a ɛmmoa nti wɔpɛ sɛ ɔde ma me na ɔgye sika no yɛde ɛkɔtua na gya woka na kɔsɛm nam sɛ papa ɛberɛ wei yɛ ndɔ kwaeɛ ɛberɛ atwam ɛyɛ bosome 6 ɛti no ɛso a na ɔyɛ kaa ya na ɔsi sika deɛ ɔsrɛ me ara memfa ma no na gyidie ɛna ma me disika ma papa no gya menim sɛ bosome 6 na 6 aka no ba yɛbɛ start adodɔ nkwaeɛ bosome 6 na afe no kɔgu a yɛkɔwura a afe foforɔ no mu kɔdɔ kwaeɛ no ana kɔɛ no mmeranteɛ bio mu yɛ ahɔhɔ menim wɔ m na mu dɔ kwaeɛ no nti mehu yɛ me ne wɔ m anko mekyia wɔ ma na meda m'ani nti mebaeɛ na mebɛbɔɔ papa no amaneɛ mebɛbɔɔ no amaneɛ no na deɛ di nkan yɛ kyɛw pa ɛna ɔde maa me ɔsrɛ me na sikasɛm ɛna ama no aba saa nti ɔkeka ne nsɛm bebree na gya mede menya abotire na mmom ɔse me sika no a mede maa no 21 na ɔde maa deɛ bɛma me nam sɛ nti saa nana yi a ɔdii m'anim maa me hu maame ɔno a na meka no asɛm yi nti nana no ɛne me firi deɛ mekɔdaa ne ka no hɔ ɛba bɛfa yɛ moto aba fie no ɛna yɛde hu maame nti yɛhu no no nana ne deɛ ɔnim maame ɛna ɔne ne ɛdi nkɔmmɔ no yɛ sɛ maame ba wuyɛ ɛnkyɛe nti na me ne papa no nam no dukuro no nam na ɔno koraa nso ɛma maame nkuranhyɛ ne adeade nti deɛ ɛtwa atoɔ yɛ sɛ ɔno koraa ne deɛ no ɔnyɛ obi a ɔde bɛma no ɛna nana no bɔɔ yɛ ama ne yɛ sɛ o Kwame Benson ɛna de n'asase ama abrantie na ɔde maa no no ɛna wɔde asade akɔma obi foforɔ nti no ɔkɔdɔ ɔkɔyɛ nipa wɔ mu nti wɔbɛgye ne sika watua ka 3 million wadaa ne kasa nti abrantie bu afu sɛ wɔkɔfa apolisifoɔ abɛkyɛ no nti maame kura nso ma yɛ abotɔyɛ sɛ yɛnyai na ne nua bɛma no na ne deɛ no ɔde bɛma me ɛna gya yɛkɔ fie ne yɛsan baa yɛfrɛfrɛ na akɔyɛ phone so yɛfrɛfrɛ ada a yɛn nyinaa no kɔɔ bɛnkrom ne yɛbaa n'anim ne yɛne ne bɛkaeɛ ne yɛkɔhwɛ asase no
de ko hwa asase no ba yansa na yɛbɛka na ɔde free 50 million na sɛ afuo no nso ɔkyerɛ sɛ eka wɔtwe nti eka wɔtwe no nso no me nim eka num saa yɛwɔ plot deɛ eka no wɔ hɔ na yɛwɔ afuo nso eka no wɔ hɔ na me nim afuo deɛ num ɛna gya me de yɛ sɛ yɛnka ho asɛ ne yɛ gya me ko me nso mepɛ ɛna yɛka ya na gya bɛsi 35 million na kyerɛ sɛ ɛwɔ me tua sɛ sika no adansefoɔ wɔ ho no nso na busuafoɔ ɛwɔ ho nti yɛtua mu 25 maa no ne ka 10 ɛna meka kyerɛ ne sɛ ɛnɛ yɛ sɛ 6 March 2019 eti yɛkɔ ending of this month no mede 10 ne bɛba no ma bɛgye krataa ɛdi adanse kyerɛ sɛ wama me bibi sei ɔno nso te aseɛ ɛne yɛsɔre so nti meme kɔɔyɛ no 22nd March na ɛfiada ɛna mede moto ne obi de pem yɛ ɛma nipa no kora wu wɔ hɔ a me nso me na nyina bubui nti mekɔda a doctor mbɛ 3 months na modua nkwanta 2 to 3 na meda dua nkwanta yɛhyɛ mpop firi me sere bɛduru me nan fam nti mebɛda afie agya menya nte me maame nka ɔmfrɛ me ɔnso wantubɔfoɔ ama no ankɔ mpatwɛ daabi sɛ bi a yɛnkɔbɔ asase wura na maneɛ sɛ woanya akwanhyia toa so nti ɛno mu a ɛna ɔbaeɛ bae no wɔm ate ɔbaeɛ ɔkan ɔso no wɔm ate but ɛno mu a na maame mi hu n'anim wɔ me fie na meda dam ɛdan so ara meda that time koraa no yɛyi me firi doctor na mentimi mpie nyɛ hwee dam na meyɛ me biribiaa nti ɛkɔbaa saa no mehu n'anim no agya ɔbɛkyea me ɔsɔre no ɔka kyerɛ me sɛ ne 10 million no madaroma memfa ma no na mesɛ mesrɛ no sɛsɛ deɛ ɛka bɛto me so no ɛnya sɛ nkoda me nan mpo abubu nti mesrɛ no sɛ wanyɛ afuo no sɛ meyare na sɛ woda so hia wode bɛma me deɛ a mesrɛ wo da sɛ bra na ɔkɔɛ no ɔsan baeɛ na menyaa mu bi maa no metua yɛ a bɛtua 8.5 maa no na sɛ mesika asa nti ɛbaa saa no na kyɛ sɛ ɔhene no a ɔdi ma nim no kwasi wurɔdi kuro a wadi kuro no so da ɔno na yɛka no asɛm no nti ɛbaa saa no na kyɛ sɛ nana no ate ɔteyɛ no ɔfrɛ me kwasi na me sɛ nana me maame aba ha o ɔbaeɛ wabɛyɛ waka no asɛm bebree na ne pepa no nso no ɔse ɔbɛyɛ ama me nti no me nso mayɛ matua 8.5 na ɔse adɛn obi a ɔde wo sika ɛtɔ nduro saa mmerɛ no yɛ dɛn no wantimi a nam sɛ wabɛgye sika no wabɛtaataa me agye nti nam sɛ dɛ deɛ ɔbaeɛ m'ani bi nti no nebua fu akasa de kasa si anim hɔ akɔ na ɔse frɛ no na ɛka kyɛn sɛ ɔmmra me hɔ mɛgye 1.5 no ɛna mefrɛ maame nam sɛ nana se bra no hɔ bɛgye 1.5 no ɛna ɔde kɔɔ nana no hɔkɔgyee saa sika no nti ɔkɔgyeeɛ no ɛna agya me nso meda hɔ a bɛyɛ meda hɔ 3 years na aka bɛyɛ bosome mmienu na 3 years kusuu medan tu hɔ no toae na mesrɛ deɛ antoa ntɛm mebrɛ paa ɛti ɛbɛsi nnɛ kwa me nana nko amɛsi aka hɔ ɛti ɛbaa saa no ɛna mesɔreɛ na mede akoko mpe mepɛ maame no nso sɛde mabɔ ka no nti ɛwɔ sɛ meyɛ dɛ mekɔ afuom hɔ kɔyɛ adwuma no na sɛ mfie mmiɛnsa no a wodaa hɔ no nyinaa nso waanye asase no wanka ho hwee okay ɛti me sɔre a mekɔyɛ afuo no madɔ nketewa ɔde maame no nyinaa ase mana bɛdane nsiwa a nketewa no ɔde maame no obi gyina ha ne gate ano a wonhu no nti no de ɛne me bayi ne ade na na mede dɔ ha nti mayɛ ama nnɛ wonam kwa ho a koko na ayɛ akɔnnɔ na deɛ wadi kan ayɛ no woanhwɛ ma no ansi yi a ɛyɛ dɛn na wokɔdɔ foforɔ because of menni ahoɔden bebree ɛna ma saa mfie no a wɔka sɛ nso na wɔnhu so no ɛnso ne nyinaa akyi koraa no deɛ aka no masanfoɔ so adɔ but mame ntwe wadwen si biribi so wonim sɛ woankɔ ankɔdɔ kookoo ho na mmom wokɔyɛ ɛyɛ me ɛnkyɛ very good ɛno pɛ na nampɛ sɛ mbusa toa so enti ɛbaa saa no na meyɛ ya na mesɔre agya nan no nso no ɛkyɛ no na ahoɔden ne ba nti mea metumi sɛ sɛ deɛ metumi yɛ kakra na mede agyina mu a yɛ afo nti last year ɛnam sɛ daabi deɛ na meda hɔ na mebɔɔ paa ma mu dɔ ɔkwayɛ no na menni ahoɔden nkom enti ɛno nso agyina level bi a anigye wom kakra enti no kwayɛ kakra aka yi deɛ mɛdɔ ɛda a mede kɔbɔɔ paa ma nnipa kɔɔ ho a ɔne me nua bi a mekɔfaa no firi semba ɔmu kɔduru yɛ a ɔmu kɔdɔ no wobɛka sɛ na honhom bi kasa kyerɛ me maame that day na meka bibia sɛ onye obi na ka hyɛ masum me anam sɛ afiwe deɛ wɔsɛ medɔ kwa yi yɛkɔ ho a na ɔbaa hɔ bɛstɔpo mu a mefa mu de ni ade nyinaa sɛ mo mu nnɔ kwa yɛ no ɛna me sɛ adan yɛkasa yɛ anam sɛ wo deɛ me maame aka momrɛ fie na ɔmu baa fie na metietie mu na maame no kyerɛ sɛ ɔbɛgye afuo no sɛ deɛ wɔka no pɛpɛɛpɛ
ɛna yɛ kan phone so anam sɛ ne ba panyin number me friend nam de ato nanim de nam so a options a me nam so a de na car wa beduru na ayɛ saa no ɛno na kakra me de ne de ayɛ aka no so no this year ma yɛ target sɛ medo enti yɛ kɔ ho ma me sisei enti no ɛno nyina akyi no pe bibi ka kyerɛ ma me na onya abotre ma me na afuo no me ka sɛ me nya na ɛtoro meyɛ na ɛno mu na ɔba fam na ɔfrɛ me nti odi kuro na ɔfrɛ me ne no na nam no so a me hu ma me no ɔso wɔnkɔ ɔno yɛ di kuro no die ma me ne me emra nanim nti ɛyɛ bibi saa ka hɔ abɛ boso me bɛ deɛ hɔ te akyire na me hu sɛ nana no me di na chi a ɛbɛ ɛmwa ɛwɔ sɛ me di ne die ma me na me pɛ me nua bi ka mo ne yɛkɔ nanim nti yɛtwe yɛ na ɔka bɔ me kɔ aduma ku ne ba yɛrɛ na me sɛ nya no kora me yɛsrem ni ba me ntimi nkoku ba yɛrɛ nsa ntu bi mkodi ma bɔ me hu dua me ma me fo so pam kyɛhyɛ me sɛ makum ba yɛrɛ nso na nya no kora nti saa ba yɛrɛ no odua ya mpa na no ya ikura ne busuani no ba ko sɛ me kɔ afuom hɔ no ba yɛrɛ kora be mfie mienu miensa na yɛ ntu etim fam hɔ odua deɛ ɔno dua yɛ no wantwitwa ngu me ntwitwa ngu na ba yɛrɛ no ɛfefe a ɔ sɛ ɛpɛsi yɛ ntu no ebe nsuo beto a ebe san fefe foforo na manchiri kokko nketo no kom eti me kwa na masane de amadua me yesa de na nti wo sane no ebi wa na agi nsam nti ne ba sa wo sane na ebi atete okon hu ye o se makum bayere no me se nte sa yen yesrem uyi bayere firi kofiem kra wa bo hu dua me hu ni bayere biem enso ma me fo so kan de that means no person target say oji afuo no enti me so ma anka hwe ena me gusu ye madwuma na ma ya paper no me ko bosu bia osisi ba bia o ka se odo a wapo nafu no de ahyew no ho no mo no wado ba chwan wado mado afedi o ma wo kwan o ma ye ko kan no o ma me mfie mienu se mfie mienu no so na se me nyere ya obaji nafu ena ma me do no 2024 yi me do ye no ena ye botodwe ena oduru ase ma di hu kra ko hu a peja ena me yi hu na insu 2024 no bia wo ha ehun se ye duru busu mi nsia mu no insu ne te kwa animu a ko duru ba bi na ento nti udua atodwa no kra bi ma na mfifi ena ma wo ka se me de fa kwan na no kakra no so kra nya kakra sisi ama do ho no kwa obehu eti de ate no no me ntwatoro na ena ma na nanom ko hwe ya mu ka se mami e ka sa enya no kra because nsema ko ka na himfio nya ne ye kwa afuom ho a ye ko hu ya no tobo baabi a wo hyase free ye a wo hyase se wo dodo emfie miensa baaya a obeye absent e wo sin ni mu after mfie miensa ya ahoden baaya no e na wo san ba mu good enti e kire se emfie miensa minus 7 no enti sesi a no meka se wagina so pa se wo ye afuo no de ye mfie 9 na ade ayo enti mfie 9 no sesi wa ye aduru sei ba cho kwa ne de asa a che sei kuku nketo awu mu no na me tete no atiefo krache den so nanu asemnie me di me nkomo edi kan me ba mebusa wura yi obi chawade a eye abusa ho asem kire se obi agye akyedie bi enya so asem ti mebusa krache sa asem no sebra mami kwa kire no sa biaye na wamana hunu se mi wokoko a ebi kura eso me de ka ho na de no antuma ono antuma me ne fo anka kire nse maame da bi me mpese me ye adwuma hunu koko a wo wadi nkin aye mfie du a hyase ye so de me nye nka me de ne ho ntie ne fa no manhwe so adan no antu ne sa afo no na mabusa maame ne nso se adan ene ono nso ede ni koko a wadi nkin aye asi so kwam enso de kan akra kire na mabusa no ensem no bi ha wanhwe ya abaye dwuma ye hunu wanhwe ya me enche no emu nsem ye bebre enkanka sasase ne kura ya abusua de a eno de make sure say ye no abusuafo no ya we nyasa minimo bia abusuani ba ko de ye me enche kokoma no ebewi ase ne nkaye ne sore be pam krache no eni firi asase ne so de ordinary odi binkum na eje se wo ma nipa bi ye yodom e wo ye me enche ho a wanhwe ya utumi do nsa bobo nanso we
aba ha yi etiefo yenye no den na asumdwe aba mo bebam Mustafa Said enawie mahu se wawura ahomani mu mechiawo na mabɔ waba so na masrɛ nkwa tenten so edi amawo Benjamin Abiok mahu se won so wo hwɛ won kran enawie won so mechiawo na mabusa wo se won pɔne mu te sɛ Prempe Christopher won so mahu se wo hwɛ ye free Kumasi Technical University Sports Ground sports ground na wo se very nice sports ground for na mo ho ni nyina ya chiachia mo sanso ena mea me baba ko oye na dwuma ewo Paradise Gas filling station ewo airport runabout ha wo mo nso mfa Asem Beba Dabi dwuma de ni agrokra Cosmos na wie Cosmos o se me chia wate ya chia bio kwadwo ani Mr Dua chia wo no nyina nso mame kire se wo no nso emfa dwumadie no eni agro afemia menua medehye ne made nyina the simple plus man simple wayo onso wo adehyeman na wiei a very good afternoon to you simple wayo simple plus awia mechia one wabedwafo nyina na wiei arofo sabre Faith Homeopathic Clinic na yedru na yenyadru Faith Homeopathic Clinic say dia na wa wani tuase hono ye prophetess maami Faith wa ye prophetess enti adia ba ko ye medane se adwuma nyina ba na wie ye wodamu ni mu no obompa ye mu odin edigu amanfo folders so enti wo yade no setesai ye kan wo honam wani no se hunhum bi tato aye tena na dwufri ho nti aduro nketenkete no se aduro nketenkete no ko hwenkonwa eye doctor akwaba mejo so Krobea na umpomu nyankopɔ adomɔde akyɛ na so nyankopɔ ne adom me kan se ya obi bɛka se na na Krobea ha na ni nanso me meti hai minim de mahunu enti omo so mra sure awiei Faith Homeopathic Clinic boyen komo mate mechi fo nyina eno ahwefo mo YouTube live nyina anti me chance no de o kan sisi ase owia ode ekọ spiritual no won say ye wo yare bi ho a ya na patient no o yare ni nti no why depressed sure ana mo na so ehu yare bi say ehunhum yare example yen hwe ye brebo no say ye brebo no ho techima o ye bema kra na futimi pagya pa wan hwe abeka se duabo ne na ase nyina hwehwe won so ntimi se bi ntimi nja ne nan ojonson so ani basa sei iti ano sa no obo se spiritual ye friend say omo asabi omo nim hospital asem no na omo de hye say o ye nkoso fubo ye nyisi enti uba Faith ne diagnose ye bibie ne hu say brebo no ne ma nuro nketwa no honom na mo kofia ma me ne safa folders ni nyina no bompa ye aguso so yare no de wuti fie no gidi say ye honhoma hono honhom ne kanta say physical so a ye no ne ye dey ye boy adwumanti asa enti eno ne yedi kan ti yanko de ne yedi bae so ene ebesua bibi kakra bi afa immune system cause nipa ye ko bae ye ko bae num ye bibia yare nketinketi thousands bi wewura ye mu na nipa se obeti apoye pa egina immune system no ti na nyankopon abodie mu no nyansem no obo sa immune system no obi bebu sase na ye dey eye enkwamo bi e woni padua nim a Krobea eno na kutia yare wanketinketi we ni padua nim cause yani bacteria ediesie yani pathogens na bacteria virus fungi someone nyane ya twaso ya pathogens ne no mudiesie kwa snipa da obedidi obehome obenum nsuo obenum aduro bibi befa onum akoyem enti nuama no expose you no say immune system no na kutia sa ya rewanketo no a ebeba nipadua no enti say basa na so immune system ne active na no ho odin a yare ne beba obehu symptoms kakra omo abon so tie oya asa ho ayehye asa wadew onum aduro bia o onkofa hwe ba cha 2-3 days ubon se wani padua no on se ho ataw every day if you say immune system no very active sure but here lies the case say ba say immune system na weaker ya ba ebe bo wato wonum wadwuma untimi nko
untimi bibia honom na ma osiki concern say me dey call hospital no enti na be hwe immune system nti immune system no ansa na obon ye nyoma ba ko mienu bi na ma immune system ni week yesi me nkono mo nsa yesi me didi time say yesi aduane say emwa enti se wo hwe bibia ye frɛ ade bi immune system disorder hwe say immune system disorder na ye frɛ ade bi immunodeficiency and ye immune system disorder na ankasa autoimmune system na and ye allergies ni ade bi a say wo de kɔ nipadua ma body ni hia saa time na say body ni mpa responde ama adekro no efi no anasa ade na aba wo mu no eba honamani enti eba honamani na say kyerɛ say nipadua no empe adekro no ano na ye Friday be inflammatory response enti wo bon say adekro no ebe hya ase adan ne ho adi eba honam no ni no etimi the skin rashes dey eba enti so wanu maduro bi enti no bitimi ka say aduro we de me ho mpe no akona doctor asan ama no wanu maduro bi wadi aduane bi wanu nsuo bi wanu drink bi na akoni padua ni body ne mpa one etimi ba in the form of skin rashes enti ne yese say skin rashes bi a Krobea empentem empire no empentem so mfa aduro bi nya so say me manako cause bia na ya de bia komu a body ne mpe ana immune system ne reject every ni padua ni enti we say about bontin in the form of carbuncles and your friend no honamani nza no ade bia siwu enti wo sa de aduro so say sa de kro no enko no body ne reject also person sa de body ni de na beba esa o ma ade no ho kire no two eba etimba nipa no oye hojo fatigue waye mre tiredness cheso so adem kra na ne say wo so wo be da kwadwuma wontimi nkwadwuma cause immune system no aye weak three wo se nipa no odidi pa o enso body ni nyi aye wontimi nya keseda immune system no four wo se na aposo eye ne ya pa nti mostly arthritis for ni nyina no immune system ni timi de sa joint pains ne ba wo se de akosha arthritis etuba faith homeopathic clinic yem pentem enye hospital bi a won se ni pedi line no o hwe nurse faith homeopathic yentisa enye osika ne hia ye memo mo apomudin no apomudin na be twen krofo aye den aba etuba ye nyamre agimre enti ansa na ebehu yare no ansa na amawaduru good umma emian ka se obutie doctor mtie me ya mensa ayemtitiriti na ayemtitiriti ya se faith kwaje dabi na de dene ema ye dutwam kra ne se sa machine wawaso ne edidi dwuma no machine wawaso no a yo ba ye Friday bi vagina steamer o ba betena so se bi infection bi adokoro wase ho ama se bi wase mo bie ye treat infection ma na wo tena sa vagina steamer ne so emu bia ebeka atwuma ye kitikiti ne ye fra ne ye de giade ebesie ho kama good ye wia ye sade wa chef die won waso ni ma na screen body no from head to toe Krobea say yare no craft na ebobo ba machine be kire say enne ya na eba enu na ebam mo fa duro we nya den enkanta umpe we na opede say ye detox so on say the support any semina edware ye nipadua no e ma ne ye fe kama na Krobea umu no eyetumi na obedware ena feti se bra ne nye detox ye twifi ni nyina mfrum wa obehu bi o Krobea ba obehu bi odo na sisi nsuo nim odo na sisi no say nsuo ne ye kroje be ye wie detox no won se nsuo ni kala asesa hunnioma ano na frimi ana se firi wo hu na abegum enti bra ni huru mu enti wo bon se sa immune system ni nyina eye wika yare kitin bi etimi bo rough off but what about faith homeopathic clinic no ye hu se ye immune system na ye wiki no no ketua fie se ma no ketua bra ye mfa nsuo na enom na onim se yare bebre wo ho a ene na mi isa secret yin ye yare bebre wo ho a anya herbal treatment anase homeopathy a edura ka bia ye de soso ano ye wo yare be studies am ye hu ye ya ye sua de akwa echi kakra no ye wo yare bebre wo ho a se anya herbal anase homeopathy a edura bia ka bia ono ma de soso ano herbal ni homeopathy ne betu sa yare na se etu de se utie ye na se ma mo yare so a ohima me papa utie me mama mi a utie me o yare na ye krankro no Fabra faith homeopathic clinic bi da ho say you stroke hepatitis diabetes pressure prostate emreninti wo de e ba bo number no fa number no be bia wo bia no wo de enkasem unikuma sinti untimi nko ho o be bia wo no friend number na your branches bebre okwa Accra your Santa Maria Abuya Junction Bogoso ne mpotemu nyina beko old aseda boga abron sign no na chipe takradi fo nyina beko Anaji police station Kofodua fo nyina beko Landry Managers Road Poly Junction
Kumasi deɛ sɛ yɛ nitua Santase ahenema kɔkɔben 18 wɔ Obuase kwane so etimi so wa wotie me pick number ni sesi a number ni 0244 58 38 59 0244 58 38 59 itigo line nso yɛ 0275 96 94 14 0275 96 94 14 ti wudi mema adabridwo upeja wayi a empeja yi Krobea ese nso betoto awo beba oba da nchen pa no atima da ma de asa atwa bo 6 7 no say dware asa akwa adwuma then enyuma no da ye dey arehu o da ye dey oba nso nsa awa ba no ashata de kama timi so wudi opeja ututuo nanto umma no muso kura na asa agi agu no Fabra Faith Homeopathic Clinic na wa be di adanse ekoso no ya betena se ye mpese ye be ka adanse no obra ubehu a ye kasase ya na so ka adanse ni kire o ye ka ti se de enchene kanfo no no wa bra na be hu di wo da se ne Krobea ya be se hia mo arofo asempetia sa ni wiase abrabo no asempetia Faith Homeopathic Clinic se ye ya me ne wo kasa die akwanya no enu nie se ye ya me ne wo kasa die bon ho so fakaya wo de ekọ ebi atrede mpo ba ubenya pa de a enkafa Santase ahenema kokoben ubenya kaya ekọ ho na wo de fa na kasa obesi wa ahenema kokoben Nebusa 18 mu junction no yaso ye ne wo ho a ye Benjomas company number no maminti ma obio kaka ye gugugidi sunsuo eye 0244 58 3859 ena 0275 96 9414 Faith Homeopathic Clinic for number no eno no maba akire no obe fresi se ya no be kasa na de wonte ase no ya kirikiri mu e de amawo ena wiai awodade mu ntia moma yindi birthday no kakra ena a special one to you odo Monique akosia Monica aka odo Monique o da ban new site ena wiai odo Monique nyankopon hirawo se wudi wa woda nei yesre nyankopon ni hira na ho bambo ni nyinkyere ene ne yokuduro honhom no se enkosoa enkan. Happy birthday to you. God bless you. And now odo Monique day. And then why if funny be kan pa mi hu ngara mi hu no onfa Uteke FM emu adwumayefo nyina eni akro kra oh yeah, a very special person to us na hofama yedwumadie bia wo so yeah yedwumadie bia na ahobrasia wo de be hia wo kra ne kasa wo de be ma wo no odo Monique ye ni je keke nyankopon Israel se ni base nso wo ho sa share any one you big base yeah ono ani base ejin komo wi no one you o dem do be ko ho me do be ko ho ono ai invite me oh nkam de wo ko ho da bi ono invite me o be sa on kwa ko mate ene meka odo Monique eja kwa me say invite me nkwa na me ho okay mate afei udide Grace Dankwa we a midwife e wo dwaben abanya yaresabia na nedai oba akoko wanya afeko e de aka wo mfie ho wa wo papa owura Eric Bonsu ya wo ye headmaster e wa akota DA primary o se wo sire nyankopon ni nhira de doba ne nkankro ene ne yokuduru no se ntɔso. Happy birthday to you Grace, God bless you. Afei mia me baba ko
your friend no Mary Cruz Mary Cruz GH also nyankopon ya adom akina memene da eye wawoda ene me sorry sui mame we show ne wate krachi onfa yedwumadie yi ni agro eye wodai yesre nyankopon ne honhom no de bonipa ho ban no ema ne nyinkyire no de bue kwan ma nipa no emu bi ma wo na entutu anamo enso mfansie a birthday to you in advance. God bless you. Merry Cruz. Another day, me twa me ho na maba na tiefo. Monsumo babam. Asem wei yempe ne pumasi bre. Nye saa krachi wei. Neni nye da e wo saa asase de so. Ntibum yentwa ye homra. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpafie ha. She, woye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also woye Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about more manufo. And kwada woni mfie du mienu ka ho. Our pharmacist and herba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me mini 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age edwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aya bushia nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban.
mami ma hye me pao na me papa nso uso ni ma odi wi ene omo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de omo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa omo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya hu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo hu blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace e wo Kumase Bremai DVL ne nchempe ose kwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden enanso biem tam heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya tam heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ene ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3D malaria yi bi ansa se upetam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum Launching and fundraising
for Esionyu Senior High School project. All say yay! O manade share mu Fresionyu. Muntie, Nana China Kwejan, Esionyu Hine, one steering committee, or da Esionyu Senior High School project ano, Tun South Fresionyu Funyina. Said you may just from Kwa, and now Subapeja Mumasua, and Esionyu. Ya today, launching and fundraising for Esionyu Senior High School project. No, Basso Memneda, 19th April 2025. Easter Saturday. Wabebo that time wa their backgrounds and upon non dubako 11 a.m. Wapahon to my abo for tour a more draw of Befaswa abo senior high school project in Watrasie. Nwasi Sukuya Kwani Muya and Chima Benya Hon Faswa Mapa. Na Nason you hine on the committee no SSA. Obia Mebwa na enyefe enyenika. Minia ma Kromasyon yung punti yo honsem enye wahiasem. Kaise aya memneda aya Easter Saturday 19th April 2025 our their backgrounds wa and upon non dubako obia mebua na nye krabehwe piao. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Adofo Yakoya Yaba. Ahaye 102.9. Ahaye OTEC. And now we Jerinas Heba for Yadamwase. Nyankopon Shiramo. Edem wajuma den amobo. They say ensuo no etoto a unity nso say ya. De wom ya 3D ya de. Say ya me ne wo ka say akwanya no aba mawo. Se mawo homne so. Na bowura ba bia ye ton ye duro bia. Na se 3D ya de achewo ama wanumu ato a wuntumi ne di. Enam sa yo so ho aye hyehye wona mwana na ikekabom ahoto ni fie. Wo de ekope Jerinas Herbal Mixture. Na nonom na wononom a ebeboa wo ama enepa akoso ede amawo. Onipadua no enyina yie na yade ebobo basa no Jerinas Herbal Mixture. Na wo de nonom na wononom a ebeboa wo. Se wo yo bi a sisi yade brafo bi sebe abekrepo amma se ye ka se kura no won kase ewo mpam be mei gina so wo so ho park ne so kakra ko pe Jerinas Vico Mixture na nonom obe wo so ho ama ni ji abase oba kolina keba Gelga Heba Freddy Mens Misty Heba Danny Heba Pidank Pharmacy be bi eto no bia na Jerinas nui di openo budina to na abenye bi ye ni ankase ye wo Breman UGC DVL ho ye number e ye 0241 814677 ena ma ye Heba shop e wa Abu station omo na ye distributors omo na distribute adrei omo so number upe bi afrese se ya no omo famre e ye 0538 484414 ofresa number we ya ye no be kasa ni a kire nsemu nso ede amawo na we Dr. Dawood Herbal Hospital ado anuanom ne adofo se wo ba je so krapa e ho na papa e wudi dwuma na yade ya nokre amama nkamasem yade wodo obekọ sisi ya utirimu po ese se oka untumi nka na betu punu de okọ onua se wahunu mpompon so no nioma bi kreke woni padua ni mu a fabre Dr. Dawood papa no odia bibidura sebe ya nananom didi dwuma sa won ho yade ne no an wo yusuo titibre mu de no wono na se dua ma yaresa enti be ma sese ye ka sei sebe o mesre meka wo be ma ne da fom bem wo ye ne hwienye yie sebe Johnson kwa na Johnson fam enya de pa nya botaye no nko an ye bo ye se ma Johnson fam esese wo ma ne ye bibi woti ase wakoma ye adwuma o se me be mawu bra Dr. Dawood ho amanfo odi adanse ye sa pagya wo wote ho magi apagya ne bi won so bra na be pagya no emu aye mra na nyina so kireben wati ase oba sabe won so wo pa wo sabe ya to din adjective maame na wontumi ngono bonini no eno na ye ofe wo so de esu na awusu no e de awo ne beba bra na Dr. Dawood mu awo e be pa ho ama won so tumi awo kwabra ne e bia won so tumi ni oba ahia so hunsuo ntumi nyem no ha brana papa ne mu se si kire yade bi mogabrusuo bi anase stroke yade bi na achewa bra se ye namu yade bi na watreat ya ma ba man kura se si afon atwe akohyem ensuo bi epiepie ba menua ba wo ho kire wo ba papa ne waduro wo de ye ulcer
ejuso krapa edane a enka ne na Metro FM ni wom no saa dan no amu ana Dawood Herbal Hospital odidi dwuma papa ne number eye 0244 88 6437 and 0201 681 717 and now we are Hepa Plus Pavi Plasmos no the fearsome 3 me come for the mount me come for a draw me and say the amount say we nipa da se ne awutiam ye say wodwene wapomuden honko a dia hwe yie na ma na moto na kopesa aduro we bi na to aduro ne ye pa Hepa Plus Pavi ena Plasmos enu ne ye miensa eye 2020 ntini miensa nyina ye sister Ghana ye woni nsuo ene ye wo bia nso to paye de obetumi anom no nom onu adwene well-being wate well-being ni nyina ye nti ene stroke yade aka wato oti we hu se ya na wonsa no baabi wo so wutumi hu se wano baabi tumi wo so a na jai wani achi baabi tumi wo so a stroke science ebo wonka ye o wona tumi ye otititi ompabo akora ye wu hu ebo wonka ye ha kona koto the fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos no bi wanya sichire yade bi mojabrusuo bi etridi yade bi sabi unipaduam ye o yata fodo waye mre wompam infections bi tetew waye kese abroso se wo ma well-being no gina yi a de aka ye mfaso eduru a eboa wo eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos se wo ye be ma mitufo se wonum hwia ana wo memmini hwia ye dikwadu pekwadu numbi na ditu akire oyo ba wunya watadwibi na wo hwetu akire a enefie obete de na Krobea kanase baby etonu obi akwa abenya bi doctor ne number eye 0542 778572 ena 059 1367 ofresa homa wiya woni Dr. Ebenezer Ajimai bekasa na de wonti asie bia no wakire mu nso de amaw na enawia Volta Drill Limited enso etonsa afro se onuaba ma wutie se tafodo yade no enenene na mumfremam yensu ayenom no enye garam said ewudie die beye kakra no nsuo ho beye den boa hu si o ton mu amu yensuo ton sachet water no mamo man kwanchan fu bi metu mamo na mo mfa madwa so mamanfo metoma yade me ha won mo ma Volta Drill fu metu nsuo no wo mo nanimu nsuo tu why wadwe so obeye nsuo business yentu na ton ombetu amaw utu di acha constituency fo obetu amaw utu wo wadwumam utu wo ukurom ni nyina no ye Volta Drill Limited o mo nanimu adwuma no ye menkofa nkwanchenfo o pedi onim ye wasi ufie awie na yentu nsuo a fre Volta Drill fo afetie wadwene wo ho wo ma nkwanchenfo ni bi betu na wonnim se Volta Drill fo wo ho ji wo mo number na problem aba ho no o mo mesiesie ne fanfan emfama wo o mo number ne ye 0244 299 520 and 0266 43 2210 only Volta Drill Limited for nkasa ewa ahomai so obeje so ono obekasa kama de wonti ase no obekire mu nso de amaw na ene onyame wo ho herbal enkofo no waduro nyankopon ya che wonom ade wonom na de basa herbal capsules omode aba na sa basa herbal capsules ya meken adofo eboa ma ne mema oba wo se won sabuom wo bre pa wa ya se sebe ayese koto bi na hye ho e na awi ho wo sa ba no me no to nkia koto basa herbal capsules ni bi nanonom wa wo yefunu mu de bia wo bre me yefunu wa wo nsu koko sebe ye besi wo to ano ho e pai ne moja be ma wa mensreti oba nze sesa moja ni pie firi ho na eba kope basa herbal capsules ni bi nato mema ma ye mre wo mpam se ye infections ya eduro wei ebeyi infections na firi ho amwo gina brane oba infections ya dokro ho ama scent aba sebe wa hivie ho no basa herbal capsules o me mini bia ebe siesie ya ka kire o se wo high cholesterol wo de kope basa herbal capsules ibi nanonom hwa de onua asem na me ka kire o na awie yo eduro wei wo me mini bia
basa heba capsules no asumdue beba fie entokwadi wo afa muntie yede basa heba ointment nso aba basa heba ointment mina mesa ointment we eye nkwada ehu adwuma ka hontima to ne din abatan yaduro muntie akwada sebe nsonso no ha no obi ho no mo a owani bone wo be ma oba na sram sese ya muntie o asram wode ya akwada na wanhwe ya akwada na ebedan ya afo obi ho obo akwada no pampers nensansa rashes bi age akwada ne to ho aboso asabra ensansa bi esisi nkwada ya frɛ ni ntosi epai ensuo ni bigu ba bi ana asan hono no ebu bi hauba ana hohye pa na siu ba de so a pe basa heba ointment odi efe bi sra kwada no wate saa ne omayi amakan ebi ntumi ntoda afa wu panyini kakaja nti wadwuma a woye ya manfo ma oto aduane na hwede kakaja ayewo osɛ ya jiw ni padua na boso ensansa sɛw nti wuntumi ntwa wawam wonso bema sebe honam kankan wura ba bi ane esisi yehwene wompaboa akora de wo hye kora ene asem wasifie ni padua mu yawo ene bibi na ahyehyewo a wonya basa heba ointment ni bia fafa so na beboa wo ebeye ni nyina ma wo ama asumdua ba na wonhwe wo ba KNG heba misty heba dani heba kolinak ba bia ye to nwo bia no a kasa wo pe basa heba capsules ana basa heba ointment metu fo say tobom na yusu wate ebeboa wo ye number e ye 0244 267725 I repeat 0244 267725 ofre sa number we ya basa heba unyame wo ho ye ne ye de basa nuru yaba ye beje so ye no be kasa na de wonti ase ye ne ya kirem afei adofo ma menko kwa akwasi sapon so na mimusa kwasi se bra akwasi obi maw ye me enche unim se ye de asase na ema oyoba no aka kire wo se afu a mede emfinhia duajo na sebe eduru sokora akwam mede ma waka ho yemfa ne so onu na enim ama wadwene mu se okofi a ebia obi betu ne fo mempo se watete akwa akoduru ba bia asem kesi bi betumi aba akiri enti mintu maami fo se maami ei asase de masom na emom koko no de pewubi na wonhwe mawo adena bibi sa bae no wantu sa afui ana ma utrim sa okay de ntia man timia amman sa adwene ye ode ma me no na ne kunu eka ho na busua panyi a one no ofre busua mu a ogi asase no mutena ase ye se busua no omu cheche no de ogina hoje ma no ono so ka ho bi a omu nyina nya nipa nketwa omu ono kra ba ko wo dwene wo ho enti na mebusa enti ya kire se na wo padufude uhu se apai padufude na enti sa de no waye no sa obete de aye de wo yi enti tobo de mbusa no nyima no de mimi busa no se ama wadwene mu se bi atusafo the fact say abusua panyini ana ni kunu ka ho ni kunu nye wo no ena obi nso betumi ababra obi atu obi fo enti ne yetumi wade emu obi kotu oba afo na oba asesa no man ne neoma okọ oseme nware bio enti wanwene wankasa wo ho se bi akina bi se meji wei e de kan asase ne ho a Asem Beba Dabi ana eno pe na mebusa de tie ne se koku no ode mame no na enye koku a se de woka no se e general se e so no ente sa na adwuma wo ho pa wa won kasa yibu no o se na yetumiti penti rubber eno ye Krobea 1 plot enti e kire se na ye koku a ejina so na koku si so eno by 1 plot na de aka ma ye ne na abom a wono ahu se ne wo dabi men san fa men ko me se wa nwene wa wo ho bra wa nwene wa wo ho kire se akina bi asem bi betumi aba asase no esha eti no se ode ni nyina aka ho se ode mame no e wo se yesa obia anka obeje na wa hu sa asem betumi aba se de oka no na asem bia ntimi mma okay ene na asem aba se me kan asem no aba no ebi na ene yafre wa wo de te hei mame edie ne ba ye na wonso ukunu wo ho wabusua panyini wo ho na wonso wo ho na wo beka se ukokwa wa oba brewa
wabra wo ho a ye ni mfinhia du me sa de ka ho e de ama owura yi se wonfa enka kwaye no ade ntina ho so yesa onso wa anwene se bio wobetumi ayi koko na sinchen de ama obi se nya wo akora wo de ma obi am obi ahwe e de ama wo aye no yeme enche te se de sese wo ne krachi ya no aye no hwe so mame te se de sese krachi ote a ochem no abre obi e ba cho opanyini ye eno de ma anwene anko hosa nani ya dia na aba sese di adwene ya bai ka se ase abawu ne pressure ene ma me de asase ne ka na mi kunu no so o ka nya se mi kunu ma ware no me ne na ware agyan me ne na twempla ne wo ba ko pedi agyan ene mra nso a me de asase ne ma no na oni ho e ba ase ye kohwe asase no e mama wo mu ba mu de wono wo di animu je asase de ma no woni ni mienu ene wo ho a enti bra odi koko ne ka ho ama no hwan ne hwan na ne wo ho me de ka ho no ende ye kokohwe asase no na me papa ofa ase no a wo kasa asase ne de ma ye no kra na wo mu ma me se wo mpene so no na wono wo ho ene mi kunu no nso so a wono so me ne wo ba ku gyaye no no so e ka ho ena papa yi so ne hwan wono so ne yi ne de wodi ani mu ba gi asase ne ma no ti e ka ho asem wi eye mento aso hwe scenario bio maami we bra omode asase ne koma owura we koko no ono wa ya ma koko no apagya oma edi maami we yachi emu ba ko ye ninua enei ose sa asase ne kura no ye de man ne maami bi se ompene sa nipa we wo yemfom so obe correct eno ye one afi be ma wo ne na twempna wo ba ko broken heart hyenimu make us a kwan a wo fa so awuja na wade kura akọfa be ma foforo no ahye no script bi ana abrewa wutwi no na nani je enti sa nipa we okodi udanse obetu fu ana okoto ditch mu a obeto krachi we wa anwene ne ho satam no eno na akọfa sa asemu yaba eno ma yenhwa de bi se kokoba se owura yi ba bi ade no wa ye duru no akwanhia kura bam emo obeda adem enti okay jiwkoko nemum asase no de jano manenya obeti ase opanyini mpacho akwanhia na oka ase ba ne nyese ye ne ya no afu no sana yere wa yo ba te semia emra me me sha ase adom afu na me kompanyini mu chen na yere no nti sa afi na oji afu na woka so kuchi ya akwanhia afi na me ba ni wuye sa afi na afu na me do ne kese ena me ye bi na me nisika ena me jade akato nti tama ye ne ka eho asemi ye ko ba asan na me ka kire ne yire se o me enko me do ba bi afra se me bu mu nua nyina no dua bu obi anim onko do no nhyia ase ne onye nti wo ye no na fe no o ka se oda adam fi mi nim fi mi nsa ente sa onyi masemi sana no mate de wo kenya se me say for the sake of asumdwenti sa kwa akoba se owura yi wate ase se maame fa koko nemum ba bi a menso me sha ase do free ye do mesrew maame ntoa so na menye memra obeti ase menti ase kopem se wose waye afu eka baako no eka baako ye chemu nan koda wonyamu baako eye nkontompo ni wotwa enti nka be ya mpanyimfo madawro ma mesre efuma mo fancheme kamo de mumye nkwahwe afuo no metofu agukanu na yakọ ni yakọ akwhwe krache afuo na wose waye na eka baako meba afi mamen sanhwe se kokoba se for the sake of asumdwenti wo kokko mpanyimfo no oba betoye fa maame na de ma no na emom de aka no yensre no no ma wumfie na fa ya obepene ana Krobea eja kwasi abu menti ase because any say all the mame no adwuma ma ye wo so na e chen se me ko dokwa ye kura abu nua obi a wotwa kwa ma wo no menti ase okay aha na asem ni nyina awo aha na asem ni nyina awo wo te awo wonti ase yi wo kokoto safuo no wokoto safuo no meba ti a wonti ase yi safuo yi a ye kan
wate so bi adia ba nya wo na boss atodwa meba me kire wo ne omabi wadi bi ye ne dia tie wo kokoto safuo no me ade we ho asumdue strategy bi na me try say mebo because ye kan say owura ikasa maami enam se na sa kokoo ne wo hoda danti wo de fa maami we so obeti ase say krachi no sa kwaye no ebetumi aye ebia be 70 na 80 over 100 ebetumi aye sa ba se koko gina say dia de be bia tiefo bebem na yahwe adofo ne ade hye 102.9 utek enkomo ya ye die wadi akire bia ntimo hunu za ne yete agya kwa bebam awie enche ye ne traditional doctor Dawood enso ne mpanyimfo no bekasa but awie ya no asa ahye den so se time heba mixture no eye aduru a time heba fo ne de aba se wunya bi na se wono no mo a ebeboa manipadua na gina brane enkanka ne mo a etidi yade etete mo no se ye ya ye kasai malaria no ba mo numu ato unipadua mu aye oboho aye omremre oje ho enye onua se wunya time heba mixture aduro bi na se ono no mo a aduro ne beboa wo se ye asase a wo ye krata akura di ho asem we ya ye kan enuoma bebre wom ye to disadvantage. I'm telling you ebi na no eba ha ya no fufuo bi almost one papa akoye phone 37 something years maame no a ono na tete ho ni nua be ma no ma ande sa asasere ma wo no ne ba maame na wu maame no ba e na asori sese wa giefo no ye kan asemo a enti wunya time heba mixture aduro ni bia aduro no eye ebeboa wo okrata ewa afuo de ho we ena wie time HH heba mixture ene ne capsules eno so wo ho na aduro we na immune system no well being no ayemre na wunya bi na se wodomo a eboa se o private area hon sanse bi age ho aboso a eya no time HH heba mixture bi na mo a wate ba bi eto no bi akwa abenya bi ye number eye 0244 417 669 0244 417 669 ewie eja Peter mechi achiao eja Peter Herbal Center adofo ni adehye papai ewo feyiase Pentecost Junction Lake Road kwan so menso ma tautology makan Lake Road na me de kwan so asa aka ho Krobea wani ewu Lake Road ena feyiase Pentecost Junction no ewo papa we na kase se wo yo ba na wo nwo a oya wadru awo ho adwuma no yo se nei maami we ni ho manu sisumna so papa we ni ho a maami we ma betumi age asase ni nyina e de afiri wo mansam. I'm telling you enti se wo ne eja Peter Herbal Center ehia oso de fa wo yafunu mu gya no na wo di gya na obeyemu adwuma obewa fa wo ho na obefa wo bibia eja Peter Herbal Center papa ne wa wadru se wo ye beba na se be wa ye mre stroke yade mi nua ba ma aka wato ho pressure how esichire yade nie wuntiri mu twetwen enam yade enso kora ataato ade ye wonya asem ketwa wo ba eja Peter Herbal Center papa ne wadru ode be kan mi nua ba ma ubenya ho wate emema sebe moye mre wompem no na ano mutie krachi bi na danse a wodie sese wagina so ema ne yere nso ani age kama Eja Peter number na frɛ no eye 0543 369993 0543 369993 Eja Peter Herbal soap no ebi wo uteke fimfia oba ye front desk ho a ebi wo ho na ubehu Ivona obema obi udi kodware a ebeboa ama wo honam no ani no atoso kama pa nso ede ama wo Eja Peter nie yankopon hyira wo ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Food no aduane no ye na se wunya bi na se wudi a aduane no ebeboa wo se aduane wei eya ahodenno ene atwetwe ne yede ayo Future Life Smart Food ye wo vitamins ni minerals 23 ne wom
amino acids 19, omega 3, inulin, selenium, energy, protein, fiber. Ni nyina bi wom ya Bolivia Enterprise. Future Life Smart Food yi bra be kire wo yade mu kire yen. Na ye maw aduane a eya appropriate na obedie na obenyu ahoto. Future Life Smart Food. Oba kumasi sofola alignment ani multi hundi animhwe. Be kire wo yade mu yehu aduane kora ye de maw. Ye number ni wo yade kora etrete wo no frɛ ye ne discuss. Ni en kire okwampa no eye 0246 01 0150 ena 0242878090 na 3p garlic mixture no eye aduro mu aduro se aduro yi ena se wunya bi na se ononomo a eboa wo no se wo beda sori no ya wo feel very weak woni padua mu oni awo bre obi tumi da sori ase ye de na ye adwuma se abaifo na abaifo amefo wa nko ba bia isi ameni abaifo kasa se wo mpe piaro se mekra na ombe tiase amama ya ba bosumi bia mu betuam ka mu di gold ne betuam ka zambe omo nya yibia de bede me simi piaro di ode me be ye dey me mom na me jina ma na mu aboa mo woni omo se wa ka so piaro meye omo se piaro omo di nsem bi sha baifo ndodo nye oma nye piaro wa presa mom na ye na piaro me si abaifo piaro na we ya bibia ni ho me si me pese me yo mu piaro a omo di gold ne betua me ka so omo ti ase sa ye nhyehyɛ ye ne asensan application bre fabrication me van koma ho enti unya 3p garlic mixture no bia sa problem ni nyina be free ho. Wow, pressure baby and nam no wompe wo cholesterol wo soro we immune system no eno nso ayemre utumi kura ahoho to se de ya bodu anso bibia se ani ho e feels la de tam na agi wuntini ni mu aboso nti moje ntumi ni atrentwe yi unya 3p garlic mixture eduro ne ye oba misti heba kolina keba dani heba eni baby eto no bia abenya bi 0248928824 ena 0201000021 ofresa number ya beje so na yene wakasa na sister spices spices as you say there gene ho pa entre ha ewo Ghana ha gene ho kwampa so kire say say there obi to spices ade woto sister spices na de enti ame ankasa nso kora Krobea magi atum na masom na meka ho nsem de kire tiefo ne sema so ahwe na 100% natural enti mu amoye nkwan moye froye abomu me maame Abraham nta abomu bia wo oye ma obi anim ye sa abomu me maame nkwan anim ye obese me nkyerɛ wo saa anya dai je na odi ye me nkyerɛ wo saa abomu no ma different people ma kyerɛ wo recipe no obi ade anto me maame de bese me nkyerɛ wo nso Abraham nta na wie maame nkyia wo enti se wunya sister spices ibia sisters foods from the sister mackerel buy no oma na the sister spices aba ye wo good flavor, fish flavor, chicken flavor, stew flavor and a beef flavor. Sister spices kama se se no an obi eto enti wa wo ton spices wunya nkotu bia obaka o se obi ato enti brakumase adum pampa so betu bi koton pz ubenya bi Roman Hill so amedwom ne bantima dwom nyina no sister spices no yetobi okonkran se ya CMB ni okanshi ubenya bi etu ho ye number 0243 53 5025 and 0279 140 940 ofresa ahumaya sister spices ye beje so ye no bekasa adofo eja kwa me wa ha obebem asem we ho mebie phone lines no enso ama monso mo abam owuru anasem na ba ya ne de ne nso amanfo adwenkyere no ebi wa ha ye bebo ameje ye calls na ye befa no na yabusa mo se asem we ho for the sake of asumdwie yenye dai maame so wogena de emra odema akrache no se onye no emfie mienu na maame odema no se onfanye no se emfie mienu no aso ana pepa cha opanyini enso enso enti e maame se mane nyene me papa ofa ase no
Sam na me te sa branti edo afuo no edo mfofo no so te se wose me be catch na me ma ne no afuo no emfie num no wotena aso no fie nsia no ma hu adwuma a wo ye wo sa akodom fofo na se no de wo ye no wantimi anua wo o se akodom fofo enti me hu sa wo do no me ni me kunu kro no a na me kobo me nua be ma me papa wo fa ase na amane se abema no o se asa no enti me pese obeto aso enti me ni me kunu no beto nipa a wo do afuo no na me kan chen se onye asa ase ne do so wo do a empa me ma ne nye ti ni abema ni nyina afurafu ho arafo sabre ya me ne wo ka sei Shadrach Ababidru Dawood Herbal Hospital Ejeso Krapa onom ne ka kire ye se Yesu wo hɔ a Peter Mompaye Dawood Herbal Hospital wo hɔ a ehefa na ade wa yare se ko se wi doctor no papa ne wo aduru Shadrach somimuwe bada se nana yenchia hwefo ne atifo nyina emo bi akwa abanso baby a wuti bia no Dr. Dawood Echiao Mr. de o kachiro ne se wunya ma ya akra baby obi eti bia no se nipa ne nya ma Dawood Herbal Hospital on the aya ne ye pese nipa na ba no wa behunu de yekoso obi din wa so kwa na hu because ye ba ya na da bia ye kan obi wa ogi chimpa ye ma me bia enura ne 2 weeks na obae na ma me ne bae na ohwe de we ayare na ye na wo so wa chimpa kra obi do ka kire doctor say doctor sika bia obeje me bia no me wo sika hyempasim me mama me sika na nso de makokwa me ho nto me nti no de obeka se obeje no metwie mu bi na me hunu de yakwa akra me de aka na ba sa na ma me ne ye no enra ne 2 weeks ma me ne bae obae no de doctor ka se wo je no wa sign de sika ni bia ka balance na e kan ye no ho akra what's the doctor my team hospitals ahodo na me nim say baby ben me say wow ofri adwo besin ase na bae what's the doctor say wo he ya na me tia brese enti da bia ye ba ye de kan say se nipa ne nyama Dawood Herbal Hospital ommomode anse ono emu beba no abehunu de yekoso esan say adanse yekoso ewo ho Ejeso Krapa Metro FM wa na yewo mesraw akra na ye hwe nem yare na ennem yare no gumu bebre STI na baako a edi nipa nya enipa bebre dwen say saa yade ne ba ye ho a ye dwen say yade foforo esan say broni friend a great imitator metre syphilis obi a woti o take FM bia no say wakọ hospital ama doctor ka kire ne say wanya syphilis anaso ono emu ehunu say wanya syphilis akra mane ntena so nkasa masayade na mane kọ yade ni di nipanya ya wa consulting no akra the syphilis ye nipadua no syphilis so obi a ohwe ni yi obi anya syphilis a mane nkasa manum adure bi ekọ bare omu ana ba doctor kwa ana ba there is this man obaya o se be say 18 years ni envie du nwotwe eno nya yare no no de na dream kura free so akra yare ne timi adamage ni sisi na ma na chi kase no papa no so ni mu keke kura no otenyem ya na de esan ye no kura ne say amasebe ne be ma na dwodwo na sisie mu na wo tie mu yi na o mense areho because syphilis ne be ni pedua ni mu na e betena system ni mu a akora se wanya dura no o hye a e be damage cells ne bebre na bebre na no primary stage na ya na ye hunu se bi a yenya yare ni bi e sha se a primary stage no e de nsa bi na sisi wo be ma na wo ba no so ensa ne ye kokoko nipa ne hunu ensa se ne ba ne su good se be ma ne be ma na tena no na esisi wo ensa no enye hene enti oba fa no normal eno se wo treat o wan treat o e wo mu enu emu beko na edru secondary stage na esan ba bi o a emfa nsa ne mma bi o ida se o dwonso ana oba ma ni mo kekaw ana oba emu kekaw ana emu esseso oba ana se be ma ana se obi wo kwa eja na wi a odwonso hu se insufita bi firi ne be ma ni mu ba ano ba te se wono oba da wi bi a ahosane yensuo bi ana juice ne ba good ohunu sa de no so oba ana se be ma
ɔnhwɛ ne yie ɛno na ɛma mmaa ne use panty lana no good ɔsi nsuo bi gume ɛba saa ɛtumi si wawɔ ho kwan ɛtumi ma wo ne bɛrima ahyia mu a wote yaw ɛda asɛ sɛ ɔbaa wote no wate nka tumi yera syphilis ɛtena ɔbaa ho kyɛ a oni atenka dabi bacteria no yɛ very deadly akora ɛnyɛ sɛ ebi a wokɔ agyanan so nkoa ebi a ɛtumi ma wodwo nso wie a wohu saa nsuo no ɛfiri wo baa mu anaa wo bɛrima mu ɛtiyɛfoɔ nhyɛ no nso afei ɛtumi ma wapɔ so wote yaw wapɔ so no tito de bi a yɛtwi nneɔma bi nom nneɔma bi no syphilis ne tumi yɛ saa ɛtumi yɛ saa wow yɛntu ho ana mo nhwɛ wote sɛ wapɔ so ne wo ntiri mu ɛtwetwe ɛduru baabi ɛtumi ma tipae wo ti ɛtumi dwa waa nti da wode ba hospital ɛnyɛ sɛ wobɛduru yɛ a wo complain doctor biribi sɛ na ɛham ne yɛmo waduro ɛsɛ sɛ yɛdɔ mu asukɔ okay akora doctor number no yɛ 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ɛtumi ma wo ti ɛtumi dwa wo paa syphilis ɛtena wo so kya ɛma severe headache wow aside that no ɛtumi ma ɔba anaasɛ bɛrima wo nwi ɛtutu wo tiri hair loss ayɛhu ɛma no bebree ɔhɔ ɔba bi wɔ se nku a meyusu mesrɛ me nua baahwɛ no yie kyɛke ɛma no ɛsisi a woyi mma adu gyina nkyɛn a ɛmu bɛyɛ sɛ 7 ɛwɔ menstrual disorder menstrual pains sɛ syphilis bacteria ne tena so kyɛ a lady bi ɔbaeɛ akora yɛkyɛke yɛ na wotumi sɛ ɛmoa no didi mogya anim na gɛ ne sɛ wɔnya ne menses anana kyɛ sɛ akyɛ 3 days ne so teme te hu na wobɛka sɛ wayare bɛyɛ sɛ 1 month wɔse pains ɔfa mu no ɛyaw na yase wina ne menses no kra nhyɛ da ma yie sɛ syphilis ɛtena ɔbaa so kyɛ a ɛhaw baako ɛde brɛ no no ɛma wo tirinwi na tutu anaasɛ wo bɛrima no wobɛhu bɛrima bi asɛ sɛ bi obi ɔwanom nsa kyɛa ebi a na nipa no koraa wɔmpɛnsa ɛtumi ma wote hɔ a wo so tumi te fɔn anaafo bi kɔ ɛtumi ma anemia wo mogya tumi we syphilis bacteria ne tena wo so kyɛ a very dangerous syphilis timi ma utimi jonso ntɛntɛm ɔbɛka sɛ bi a diabetes anaasɛ yɛarefrɛ prostrate mesrɛ ɔbra da wode ba hospital ne yɛnhwɛ okay ɛtumi ma wo sisi ɛyɛ wo ya sisiadeɛ syphilis kroya wobɛnom sisiadeɛ nnuro saa kora ɛnkɔ awerɛho na mɛma na fa mu mpo na awerɛho sɛ ɛma ɔbɛrima no fɔn a wobɛhu sɛ ɔbɛrima no fɔn a na ɛfɔn wonkɔ kaaso anso na ɔbɛrima no ɛfɔn adeɛ no fɔn a na ɛfɔn na ɛsan twi kom yes very dangerous afei wanhwɛ no wantriti a ɛtumi dwodwo ɔbɛrima koraa wobɔ so ɛmmɔ koraa what a wow premature ejaculation a mɛrima bebree wɔ se doctor mede bɔ so a na masane ɛdwo nso a doctor no ano ɔbaa ne bɛyɛ ɛnsɔre bio ɛnsɔre syphilis kɔ so saa deɛ no ɛtumi kɔ so saa deɛ no ɔtumi bɔ ebi a 1 round good na ebi a bɛɛ 2-3 minutes na aba owie ɛno ano no ɛnsɔre bio ɛhu akora ɛtumi ma nsaa bi ti gu ho wodwa wie a wobɔ sɛ wo kekawa na nsaa bi bɛtumi agu wo bo so sei wobɛka sɛ ebi a pimples mesrɛ hwɛ ne yie ɛnsaa no bɛtumi asisi wo kɛtrɛma so anaa wo kɛtrɛma n'ase anaa wano ho anaa wo nsam ɛnsaa no yɛ kɔkɔɔkɔ wobɛka sɛ ebi a kooko na apiepie akora syphilis yɛ yare a momma yɛmfa nni agorɔ wama mɛsuro mpo yes obi tie no wɔ syphilis ananam yare a anaa saa nneɔma yi a wabobɔ so yi wahunu bia ɔma ne naamɔ ne tomra he ɛmmerɛ adwo so krapa okay aborɔsan akane na mɛturo afe mu no ɛhɔ a ne yɛwɔ yɛ adwumadwoɔ da kɔsi memenda okay akora mma bebree ne mmarima tena a yɛpɛ awoɔ bara awoɔ ne mma ɛtumi ma awodeɛ no mu hwane syphilis yes enti wo ne bɛrima hyia mu a wobɛtumi afa afuro ba wohu deɛ ɛbɛyɛ 2 months 3 months na adeɛ na sɛ wanya miscarriage nti ma ɛnya miscarriages bebree no dodoɔ na afiri syphilis yes ɛfa bi firi syphilis enti sɛ ɔyɛ ɔbaa na wonya miscarriages ama na mo na bra
enti na esi ama no ba wono so doctor apa ho because ye nim de ye sure mema no nso a wono mema da fom tim onom say apejo ai ofeni bia oba den nansa ohwe ni mfie na ba 75 years na one doctor di nko se doctor ma jiwadi ewu na me nya bibiduro ni enso me ba wa ma de na peja ayede enso me yire frim okay na doctor na the ra wait me up baby oluma be fa chire o be fa chire o se doctor sisi ade metimu se nyame adom me gira me nine so good akra mema be bre ho odwojo esan syphilis ehu yeah bema bi wo ho a ne bema no ade na ekuro no atototo ho ne bema ho nyina timi ekuro esan syphilis edru baby latent and tertiary stage no say when treat syphilis na etimi damage with hearing waso esi waso ayeka etimi mu ani fra wani syphilis yes enti obi wo ho a osebehwe ade a na aye bleh wo mu ana ekoyi mu ana aba akora wontu hu ana montem etimi mu adwen enwoka edru tertiary ne latent stage na nipa bebre wo se kakra na me refi ade enso first no nte sa e wom se pressure wo system ni mu but a refre bi wo nya normal akora yeah a refre bi wo nya normal lady bi oba wo se obi a wa hohoro ne mamu wi a wode sapo akogu ayi no wo kwa adwuma akora okoyi henki anu akoyi sapo akora de enko e de sansem ni wanhwe ne yie ya de ya syphilis mi mu adwen ho ka okay etimi dwudwu ni pefru sisi kosi ne nase enye stroke dabi syphilis yes enti se sa nneoma ya wo boboso yi de wo kikan yes mahunu bi emwa ben na mbetimi de abo akra no ane se nipa no be faka no wa ba kumase okay osi kumase on fa edwoso ka ye kwadwoso yes ubenya bi wadum ubenya bi roman hair ase ho sofolai ho nyina ubenya bi ana ba bi nipa ni tie bi on fa edwoso ka okay ofro edwoso ka na won country mate ana driver so obesi wo krapa Metro FM ehwa na yewo ye adwuma joda kosi memenda anopa no nso na doctor satena se enti ba bia obi etie bia na ohunu sansunsanso e ontu ana momra etimi ka o prostrate bema etimi fete odunso dwa ama obi dunso obetima akra na ma syphilis is very dangerous mame number ni bio doctor numbers ni ni 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 68 17 another 17 0201 68 17 akra ni yare nko na yenhwe enti se amobi yade so a mane nka se yensa diabetes pressure yefru yade ulcer ni nyina otu anamomra yada se nyankopon hyira mo amen okwa aka kire Dr. Daudo papa se me say nyankopon hyira no ati na no owura bi free Italy okay na oba ye no oba me office ha oba ye no osena na Krobea meni ahoto sebe ye tu kwan koku piska na enso me de me call ye no de yare enti ama ho kire wo me so ma ba fie se me bepe ma hoto na na boa me good owura no ye ne ho hwe nye yie na mka se ko faka ye kwadwo me mfa nkosi Dr. Dawood ho ena no pay onu ne nya na emi free kete wow onu ne nya na emi free kete osena na Krobea nyankopon hyira wo papa ni nuo no de maame no aye me ho nsenkyere ne enti ubetu wanamo na wako na wone papa no akwa akohia na mese no ne ye de ama wo no frɛ nakɔ obɛboa wo ama wo nso wanya wahoto na ena wiei awodadie mu nkyia enkoma wo happy birthday to you udi de ka kire amono papa bi ka kire oye adwuma wo Kwesimintin Hospital Takrade ene wanya afeko aka won fie ho a very happy birthday to you ka kire wa wo wofa
Inspector David Ainin of Regional Headquarters Kumasia Central Police ɔse ɔsere nyankopɔn ni nhyira na ho bambo ɛne ne yokuduro honhom no sɛ ɛnka. Happy birthday to you. God bless you. Afei awodadie mu ntia bie wo nkɔma wo. Udide Badu Doris. Oye wadwuma ɛwɔ Dawood Herbal Hospital. Dr. Dawood Badon. Na wiye Doris wanya afeko aka wo mfie ho. Adwuma yefo ɛwɔ Dawood Herbal Hospital sɛ ɔno sire nyankopɔn kwa hosan. Ne nimdie ene ne yokudro honhom ne sɛ ntɔso. Happy birthday to you and God bless you. Na wiye Abdul Samad Salifu ene wudin Abdul Samad Salifu. Dodo na nim se efra acoustic. Mia me ba ne acoustic. Edujama ene akọ wanya afeko ede aka won fie ho. Wo se mesire nyankopon ni nhyira ene na ho bambo se enkan. God bless you. Awodadie mu nchi ankoma Mrs. Leticia Ofori Mafo. Wukunu ene apawmafo ya wo Sechereman FM ewo afijase oye morning show host. Na Leticia eye wawodai wukunu se odo nyankopon nhyira o ma happy birthday serenkwa tenten edemaw. God bless you. And we adofo Nask Scientific Herbal and Research Clinic oba Kumase ha hinma kokobea yeni wholesale no eni di animhwe ewa hinma kokobeng onomo asemu a woketia sese wono ye promotion bi wo ye nhwehwemu wo nipadua mu dia chew free scan free lab test ye free ECG ni ye twa wakoma na ya hweso ha obi adim ni nyina ye free. Sa wo ba de wo hia ye 50 cities mienu enti 100 cedi ba ko ye OPD registration ba ko ye consultation a wo di ko doctor asa ye hwehwemu nyina wie na sechimato bia ni nipadua mu a ya ka kire o se congratulations ko uni how na mum so how bi wo ho a ye ka kire wa kakra wo benya no fato aduro na fakosa ho yade sa wo mpenso a ubetumi aka se mento aduro meko na kyese wo ko baby ene wo a wutie me yade ben na etete wo obi se me die mi no mpem obi se me die ulcer na ha me obi se me nso me die ye liver any kidney how me nso me die ye typhoid fever ni nyina wo ba Nask Scientific Herbal and Research Clinic Limited a ubenyiwa hoto ate ahenema kokoben ye ni wholesale eni die nimhwe ye number eye 0244 120269 ena 0243 307276 ofresa kuma wiya Nask for beje so na yene wo akasa abapamo ye biggest online shop unia oba Google Play Store na App Store na wo download say azafo na doso na baabi a wobetumi adidwa na wo feeli eya abapamo ahai de wo order no eno an ye de brew enti download ye app no sesi ya abapamo free Play Store ana App Store na yenidwa ebi a wo so ni phone o de ye yam o pesa o frɛ ka de wo pɛ de wo hia bia bi wa ho TV fridge air condition fine tape ni o ma ye use wo kitchen entade de ye di nua na aye ni nyina ye ton bia ba portable washing machine kra de 399 Ghana cedis pe enu 4 million your number is 059 338 6133 and 059 339 1848. Eja kwa be nana brem kakra no meti for mejeje wate me se obrekra me bonito na share ti fo nyina me da se nana wonu se gidie na nipa mienu omutuye na gidie nso na ma akola bia nim ni papa wo gidie ntina akola bia nim ni papa ya wo to a ma me se papa ni na wo di gidie ata to papa no na isise kakra na omo ye ya funso kakra bi ba ne se ya maami on de onye kokoro ni bida officer me ba cho na why hweso ni why bida bacho de bi wo so first na na onye kokoro no ye me enche no ye me enche so onye bida na ukoye na maame na di kan do bia ma anyini no wa wonu se na ase eso no anka bibia nkyerɛw o se afu ni e kan wotwe enti no
ɔde me fa no ne nyinaa no kwaye kakra me dɔɔye no ɛka kokoo no na yɛ nwɔtwe no ɛna ɔde maa me ɛna me si kokoo na anyini na ɛba nsoyɛ no anka hwe ankyerɛw ɛno koraa wɔ mfimfini ɛni ano nti no anka hwe ankyerɛ me ɛno na ɛka ho a yɛdi ano ama no bɛsi 35 ne mma wei bɛka ho ne yɛfa ano wɔn nyinaa baabi maame wo so ɛnkane na wodi kan kɔɔyɛ no sɛ wo si wokɔbɔ maama ne na wodi afo ne kɔma papa yi deɛ ne kan sɛ wanka nkyerɛ wo ma no sɛ me de afo ne kɔma ka ti bi ntimu nkɔgya me na mkɔyɛ adansefoɔ kasa gu adeɛ mu pa cho no kwasɛm ni na hɛse na yɛ ne ka ho asɛm no ne wɔno ne dance ne ka ho asɛm nya me ba no ɛni hɔ ti yɛ ka ho asɛm wie ansa na me bɔ me ma no ama odi kan de ɔmo ba me yɛkɔhwɛ afu na no ansa na yɛkɔka ho asɛm sesei asɛm no ne sɛ mmra a wɔde maa wo sɛ fa yɛ adeɛ no wantumi anyɛ gya na sase to ɔma no ɔno no asɛm nie nyɛ wa ma aka sɛ nkɔtia 2 years yi 2 years mbusa sa so na 2 years no baabi a aduro no ɛbɛduru ame akyɛ correct ɛbɛduru ame akyɛ ɛbɛduru ame akyɛ ama yɛakyɛ yɛkyɛ no ɔmam sɛ kola no maame wogye tumi sɛ mfɛ mmienu no ɛso a afoɔ no bɛbom ama mo akyɛ kasa gu adeɛ mu wadaworoma ɛna meka sɛ asase no watena faako no mfie nsia ti mfie nsia na mehwɛ a wɔsɛ yɛ asase no na mekɔtɔ sɛ wɔdɔ wei no a meka kyerɛ ne sɛ onya asase no nto hɔ me papa wɔ faase no menim nea ɔpɛsɛ ɛkwan wɔde ɔpɛsɛ wɔde mfa so ofisɛ mene ne di ka fa ho adwen sɛ akoa no asase no watena so mfie num ne ne de awura mfie nsia mu akoa no ntimi nya adwuma no enti me pɛsɛ ma activate me phone lines no adofo wo de wɔdɔ no me ma ne nnɔ ɛyɛ yate wase wobɛfrɛ na waba so bi wode wadwen kyerɛ bɛma yɛn numbers a yɛde fa calls no ɛyɛ 0505 22 4944 0505 krache dia wo yɛ no hyɛ mabufu bacho jaisa mempesa maami we ne mani trimu yɛ me yɛ maami we ba enka mesɔre atia wo sese ya mesrɛw asɛm we yɛ hwɛ sɛ bɛyɛ asomdwie ɛbɛba sa asomdwie ama wo afo no ntumi nyɛ ɔmetumi abɛpam wo firi so yɛ hwɛ sɛ asomdwie betumi aba ai adofo mesra mo activate phone lines no enti mo mfa mo adwene meboa na yenhwe ba bi e de beto a asomdwie no ebeba eye 0505 224944 ena 0505 225578 ofrefo a wudi kan wudi de say na akase free yona na me do aduma kan so mi sajebi mi ajajebi ma mintie wadwenkyere yo dana papa tanten also man akoma bapo because we be asase amount of 2 years almost 6 years ni we get 2 years per 3 years ni and how many years and akawa 3 what are ma me na asase ni ne dia na etwe nanka me nanka me ma no na but that me ni so is asase no me say o no je say no we ni so I to akobo bisia yo no ye na I to akobo bisia dia bisia ni bisia ka 3 months. No one just after 3 months. Now they take the other account, and I nanny the other account. So I need better. I also just can be count. Joke our woman around the 2 years. Okay. Then anybody to believe you on my we only have been young, you know. Meda Mr. JB, ene won so adwenkyere. Ofrefo mpacha ye fro say na akase free hen. Mpacha, eja Krobea friend eja ku bontas. Yo, bontas so this year wadama ma minti won so adwenkyere. Mpacha so, me a bi ukweni. Na me kura no abeye no. Me kwaje ye me enche. Mpacha wo se fienum se o asase so na se japade bi ani fa o anse wo je na to. Ebi aka kokura ho ma no. Ebi kesi na papa se ngo sisi ma no. O ma na asase ma no. Ni ye ni chief farmer wa. O ma na asase no on fa no. Wo sisi no pa da wase. Me da se no adwenkyere chief farmer. Me pa che udi de say na akase free hen. Oh, udi de say na akase free hen. Oh, ono so ayi pumpum. Me pa che ye fro say na akase free hen. Hello. Ye fro say wo kase free hen. Aba che free ko am kase free man ganzo. Yo, kwame wada mama minti wadwenkyere. By advantage we have to na years na uma ide adwuma ne man no years no ewa nko se ka tabling wo tumi adwuma no nti we have to na ma me no ehuni mobona
person bi na wo ntumi yɛ adwuma no ɔka to lady yɛ de brɛbi no bi so bɛboa no because I check 6 years ago ntumi yɛ abotire na woman no ɛmmoa na wo ntumi yɛ adwuma no amagyenkyerɛ no meda ase ne wo nso adwenkyerɛ hello afrɛfo a wogyina ha wodin de sɛ na akasa firi hen Hello. yɛfrɛ wo sɛ wokasa firi hen From a cousin, Casafi Santa Fe. kwasi ma mentie w'adwenkyerɛ I'm going to go down and say, or the other man, you know, but the fiancé and your former Jordan Kalima, who need what's out of a flat also. It's when you're the no man in Casa. But the man I hear here, come on, of a flat also. It's when you're the okay mate da ase ene onso wadwenkyerɛ a wode aba ɔfrɛfo a wogyina ha wodin de sɛ na akasa firi hen I don't Krobea na Yaw Asante. agya Ipa choma he. ya agya o Krobea muni ma fa ye ma Ghana and that was ma papa. adwuma da ase Ba wo sa ye funu we wa wo nyansani a wo nyansani pa. Krobea na mi sura wati. ami Ya na tsaka ka tini ni abe man se unya butanga ma bi ya kina sa lesson. O da fa sinu 7 years. Na wani ya kana kan wa shara ko dono wo tiya ya ma wani ya na dio ma sa na bo ma mo tana atatu ma mi bi ya na die ti wa ni di na ma nche ma nye ya sa bi anka anka ja ma wa ti ma ho ni kita ma mi bi na sa sempo ma na ne ma no tro mu ye e ko le bi anka ma ka wani ka ko ti sa sa ti bi e to nya potre na mu wa nya sa fona mu ho no mu hwe na mu kata papa pa kire no no ti asie to nya gidi na o to na o ya ma ko bi a bu ye ku no nya ta di na o ye no ko bi a adwuma da ase ene wo nso adwenkyerɛ hello wodin de sɛ na akasa firi hen kwame ma mentie w'adwenkyerɛ really kaka bia me wo etapan se me nia beba na se waye mfumso kakra mfumso a waye ne se nkra ta kura na na nke wo so mo ye de to so kura no wa ma me no ama ne nkra ta ana atatu ne kura se koko mpo ni sumpa e pono kura no de wo mo sisi bebiri o mo ntimi na ntra se anya sisi we nyina na momu no hu se ade no pe nke ko ba ta na se ma me ka so de be mani na nti no watie sika ene na se adani nji en to me de mesre ma me no so ma fo mu na o ma se anya sisi e bufura na o mo hu di o mbe na asemje emra wa Krobea me da me da se me de share hello we need to say na akasa free hen so if I could just be for o mo hu ko ba da kira su the first no o nya bo na Atlanta no anya efuru anya do mu mpa yefo mo hon mu de mo ta ne ma me ne Atlanta ne ye asa bi no mo ka fa bi nka no na o nya anya mu se na se se wo ma gina de wesa umi ni obi anya bo na mo ko ma no wanya okay menso be da se mo a mo frɛ no mo mfa nkyɛ mentumi mfrɛ bio abaya no ne abrante na asɛm no a meka kyerɛ mo no mantumi kura no ma memfa ene baako na atifo enti Krobea me mama ho ai mo asɛm a mo de betu dwefo oba ne de no a wase wadi kosia bi abo fom no wanka hwe no enze mu ni nyina no be ma no wani fo ne se wono oba te woni mama osika na